Fra, Abba, now Betsna, I will protect 102.9 FM. Yatija, Nina Kabum, Ebeye Assemble Badebi, Yawake Unkabo, Shouldn't say Assembly, Maisha, Yabetna 1 year. We've got the moon and the stars that gives us light in the dark. Whoa. We've got life, we've got love, but up the corners of our mouths, we've got a word sure. And the question is, where do all these things come from? This world is turning around, but we don't know how it turns. Na se unim kwane fa so twa ne ho anu amuawa no adia ba ko asefata se nipa biara wo wate asefo asase so hye ne nso sada biara ye husem fremefa eto de bi etumi fa na ye nwunwunu eto de bi etumi fa na ye hyehye eto de bi etumi bodendende pa na ebo mfuturo ene ya wona mukura na nam wani so na wakatakata wani enioma ye bugu wani na nya asem ketwa o ni nyina ye de ye mframatumi yo edura nwumra na se wo begina bonten na wo hwehwe mu a eya de wo hunu ne se wo hu se bosome osrane wabeto wiem yetumi hu se ensoroma eno nso titemu nketenkete wo ho enipa sabre ya yete ase ye wonkwan o ye sese wo wonkwan na wo wade when nobody cares. Ya wontade a ye sori a ye hye sabre ya meti ha me ma hye matade na meti ha obade chi meti ha wa hye natade na wote ha akrampo foti ha wa hye natade na wote ha yataba aposoni adoma chede nyina ahye ntade o na yebusa ye ho se sa nioma we nyina no efri hefa na eba eno ne asemise sefata se nipa ye sori anopa na yetumi home fa ye hwenim ye bie ya no na tekere mada ya bodwemu na se ye hunu se mogya di ye mu afurusane a ese fata se ye busa ye ho ese se ye hunu se ewiase da ne da etwa ne ho senka entwa ne ho a enka ewia ntumi mmo sabre ya ye ka se ewia bo wokumase ha o nanso pani kwahwe obi man so sabre wo bi ada sabre wo bi ada ewiase ni betwa ne ho a na sa di suma brayen wo Ghana ha ewie wa yetum na bosome ne ensoroma sa beda wiemu bio enso na baabi de ade ache obi tumi nya yenya de sanye wa hana nopa obi tumi nya nanadwo obi tumi nya yenya wia nopa tututu sabre ya ye ka se wo ko United States mu a baabi ananasro de oben wo we Minnesota afi na ade ache enti wo mutie yen asem beba da bi se morning show sa na wiase tie o ye busa yen ho se anyanyam bia ekwan ben so ena sa ne oma we nyina afa so tie ana odwumtuni ni se ye na Awurade Nyankropon ni ase dan kan wudi Awurade Nyankropon efri se eye wona waye ni nyina sanka wuni mu anka bibia ni wa beye enti se ye tumi adana ya san sore ye sodi free juada ne betena afidie so tiatia mu a ena ya juada ya ba benada ya ka se na ya benada ya ba wuku ada ya ka se na ya wuku ada ya ba ya wada na ya nra ya ka se na ya wada ena ye fiada ya san trase bio asedan ka wudi Awurade Nyankropon ya sha 2020 years ya na ya wani daso nanso nioma bebrebe ne si wa fi mu bebre ye asrochie botie wiase da na da meme da so tiase mene mabusua da so tiase abedwafo nyina da so tiase na se wo a wutie me won so da so tiase a ese fata se ye dia sedama ne de enti se wa na Awurade Nyankropon ase a
Eya hwan na wo be dana say. Where do one Let Jah be praised. Ah. Osisi. Aba. Yama Yama. Merry Christmas. Brunya ni ashe ye di asi ni. E go for na haya. Akra for ma haya ni o. Akra o ma haya. Enye be. Ah. So attack for tuaka o. Wa ma tuaka ne. 18 for you. Oh yeah sure. O ma haya. Oh yeah sure. Me de me dia sen ko. Oh yeah sure. Ah. Me de me dia sen ko. Oh yeah sure. Akra o ma haya. Last year 18th and 24th. Nasa. Oba de achia me. Akra. It's good news or it's bad news? Somehow good. El Grofona higher. That's January ending. El Grofona higher. That's a do yesterday. El Grofona higher. This is a January ending. I've jacket. Oma higher. Says Kawe no dia kopim. Oma higher. By club also anyade. Wanyade. Obi do ka wo me down. Oh anyade. Now you person obi be down. Me obi ane me ka na tie ya kwan say. She. Nsi abonya ya yekomu. Un say ye ne ya won namfo nom no. Wo ho. E bi kura no a enka ahade enka me twetro akra. So Jack enya mai. So I say say dia meka. Say kura na ye. Say kura na ye. Any 24th no na asa. Na wa hu say wa hwe say just a January ending ye betua me ka o ti wada roma. So say me say we no kura no. Aduma ama ye. Masa. Ono say 24th no na asa dada. Masa. Ono anim. He say okay. Yenu get anyone no. Na man for the punch ba ho. One tower point na. Enu brother nasa. Say aduma no an kasa kura nim say 24th no. Edru ones kanasa. Nim say bia omkra. Say okay, edru ha. Okay, when we get to the river, you cross. Yes. Okay, out of four, ya ma ye nyina ya ho ha. Ni nyina ye bronya no ni dia. Na ye ya hye ye dia sentem. Na bronya dia no sesi a ye bie kwa na to ho. Every na nkosi 24th, one fa ma o de ba ye nye. O de ba ye nye. When nya fa ma nye yi to 24th wa ye nye. Okay. Agramba fo. Akra. Awia yi ye hia se ye se besum bi. Attention. Na enne ye den samnam. Yesi Awurade Nyankopon ye nyini din aye. Ami. Yesi Awurade Nyankopon ye mani din kronkron ne so. Ami. Enra afidie yi so. Ye de to ye tiefu anim. Se mo a mo koye Facebook. Na mo commente. Mo like. Mo follow ye. Mo share ye. Na mo like ye live video. Uko YouTube ne so. Mo share ye. Mo copy. Na mo de share ma manfo. Afa mo sa commente. Mo a mo frɛ ye. Mo test ye messages. Afiaso. Yes. Na yenso. Enwansle ni hwe no. Oposa ne sem. Enam yetiefoɔ enipa bɛyɛ sɛ enum so. Aka mo ho abom say ya Ɔma ka wɔn ho abom sɛ yɛfunu kurom ma. Ya ɔno mo hyɛ sankrofo yi a mebobɔ wɔn mo so yi. Okay. Animuonyam. Ami. Na animuonyam na ɔmo hyɛ no. Enra anwumire na makoduru fie kura. Akra ojo ho. Me jojo me ho. Attention. Ɛna minya akɔro efiri Otaka fam. Sɛ abapamɔfo e deliver no. Yenia papa. Yenia abapamɔfo no ɔmo yɛ fast now. Because enkofo ne frɛ me na nsan ne. Ɛna ɔmo yɛ order no. Enra bedu. Oh we good. Abapamɔfo ɔmo ye good. And therefore I recommend abapamɔfo for you. Yeah. This Christmas if you want to do any order and delivery service. Call the abapamɔfo. Don't go anywhere. No. And meya me LPM sini nyina wo brofo. Ofo kwan a. Men nyina kwan. Kwa abapamɔfo ne ho. Wunya order ya. Omo de ne so ya ne fa o. Enti omo de a 32-inch television. Me pamcho mo fanti. Me study free ho. I will do all
all my analysis in Greek. In Greek? The last Greek I'm giving to my listeners. I want you to give the Greek on 24th. I'll cry. Yes, I beg you to. No problem. Thank you. Greek is Sanketiata. Huh? Sanketiata. Mr. Nketieti wo be hawo. Mr. Nketieti wo be hawo. We say Sanketiata. Okay. No say no problem. Enti enipa Yeah. ye be yina di kan no. Yeah. Ye be ma no a 32-inch television. Are you sure? Ye wato so mienu. Uh-huh. Ye be ma no fine. Uh-huh. Someone from Monfrema. From Monfrema. The obeto so miensa. Obejibi. The obeto so 9. Obejibi. The obeto so num. ANC. Nasi wa. Na ye ya beto aso afiri. Ese kono. Ah na ni ato aso. What you Yeah, say? beto aso free fa. Ye envelope. Envelope. Efiri miensa enan eni enum no. Ehun akyade no nso keadu ene Dr. Dawood. Okay. Aka no be mo omo. Attention. Na o ma fa. Ye de be mo omo. Eno ne ya do wo Ya de ma wa wi ya ya. tie fo donti. Wo ye de be ma omo. Attention. Manya TV no are you ready? Me pese me ma amanfo ehwe TV no a ye de be che no. Ya de beto ye Facebook and your YouTube wo. Na ya mama hunu say no libilibi. No laba. Okay. Enti dia ye be ye ne say mo a mutie ye ndodo no. Abedwafo be ye collation of Edin. Edin no ye be ye final 10. Enya ye ne ye be ye. Ye be dane analysis ayi ni nyina de ahye accountant na ye mathematics. Na ye the final 5. Attention. That final 5 no ye beto ensa frɛ wo mo aba uteki fia ha. Okay. Sa final 5 na be yi ehunu di odi first, Yes. di odi second, Attention. di odi third, fourth, fifth. Emu da hodi. Transparent. Transparent. Attention. Ye easy no. Ye be update bibia. Yeah, I got that. Ye wia ni a gazette. E ba sa obi e me ye demonstration. Pink sheet ni we dey pink sheet. Hey, pink sheet. Pink sheet ni dey be tra. I said na One of sign. Huh? One of sign. Ye we wia are ya no ni sign. ade We are no sign. Hey, share akra afu. Ye ni abre. Wa we be sign o. Ye pese ye tiefo no. Wo mu hunu se ye so ye do wo. Yeah. What you say? Na obi be sign the credit. E dia frɛ, wo dia comment, wa ko YouTube, Facebook. Adofo ye ka se ye chemu nyina dia ye ntumi. Ya be Me kata me ni kura me ni ba ko. And ntumi. On die bre bia tamu aso na dem. Edru ha. Enti koyen Facebook ana YouTube ne so. Hwehwe Otek 102.9 FM. Abosofato. TV we na adofo ye de be che no. Aha. TV ni nie. Enti mu a mo share yen. E wo Facebook dodon me ka kire wo say me ka se share comment like it. What you say? Yam peli bilibi labalaba bia TV no na da ho no. Mianam gina kire no. Aha. Mianam gina kire no. Adwombone ba jata betrim. Se kan ya me de te ade na no wo twa picture no. Se wa nka ngerem se kan da su kura me e wo picture ni mu. Adwombone we jata betrim. Se wo hu. Enti TV we a lucky winner will get it on the day 24th December ya de beche. Binaton fine. Enso ka ho. Eno nso na si ho. Na si so no. Okay, very good. Enti ye bebobo ye nkofo no mo amanone na eboa ye wo sa kwan ne so no. Bi obeya yi bia obete ne ho din. Ai. Obi obeya yi bia obete ne ho din. Action bia. Afi obi enso kan ya mfa nhye ne dua na se. David Wo fa ye de besi soro. Ye de besi soro. Na wa amansa nyina hu se wo ma yi didi. Now ya sponsors you kura wa be ye yi bia de besi soro. Ebe mi hu se. Ebe mi hu amanfo nyina hu se wo ka ho bi na bronya we ye di e. Bi se bronya ebe di gaganchua. Gaganchua. Yo boy. Ye be di ne se. O si ye be di ne dia. Gaganchua. Ye be di ne dia. Gaganchua. Kakraka kesepa Bia kabro for so nko okay enti adofo awie yeshia na mensaka professor Kofi Jaban krachi ye ka ono mo a ye tre
successful story ɛwɔ asɛmbɛba de bi ɔno mo a yɛbɛtwerɛ wɔn mu din ɛde aka ho a Professor is one of the reporters, a very good one, a senior journalist reporting from the Western North region. Anyasem katwa. Prof, awiai akwaba. Na umpom te say Professor. Amini anyanko pa da Roma. Okay. 102.9 FM. Muna ketema da bujumu jeje fusania. Dia di dana komeye. Awiai mejina Otaka FM management anem. Afena no hia na masre Awurade Nyankopɔn ne nsɛm nhyira na ho bambɔ de sefata se wunya ɛwɔ asase so bia Nyankopɔn ɔmmoa wo na nya wate Yesu amen. Linia amen. Nyame emanye oba. Bo amen. Ya ani ebeya ado anso atechire. Okay, adofo die nti a yafrɛ Professor Kofi Jaba ni nyina kyerɛ mu sɛ manso mpɔtamo ho akrampɔfo asenkesie bi asie na asɛm asie ɛne sɛ maami what's that wama obi akobu edua apai ntabo ama de be born dance nipa ne pai ntabo wie ya another doma mine foforo akwa wie nua and was say na wo monkey the work babu the job enye yie obi nya yi obi ye yi na wo afi na akoye yi what you say wo nya yi obi ye yi and then ye okọ na nanom ho empanimfu ewo krom ho and wo de kwoto wo no anim se nipa asumasi ekwane a odi mafaso nie okay kama wa fa kwampa so and na afa de wo mo frɛ krachi ba wo ba ya wo si hey mame emfa wo beisam ne kura mame beya be se mame ne so be ni wo kyekere kai afa na krachi no a wo ba mame ne beye no se ye kɔ beye ni mu a wo na aye bɔfo di nanim ana mame ne sɛ wo ade si wani wo so na me de fa mra kwan so a wo de me be kɔ huhum mu okay ene ade asie nyinaa ebe daddy wo so wo ye sei ena maame ne free emergency meeting wo huhum enti mpanyimfo na wo huhum ne nso no ekotena so no ene wo mo se bɔfo no wa anya ade enti na wo panyimi wo wadi bɔne wo hunam ani na yenkɔka wo koguni hu huhum ewo hunam ani enti ene huhum yaboka wo betwa nwan enwan num huhum nwan chika na huhum nwan no okay na we na bɔfo ya na dwen sɛ ɔkɔfa wo no ankasa ne ba kai ada ne dwan kan dia betwa so e dia ma bayi hema no ɛna maame ne sɛ me nyu obi de me marry na mo a me kɔ bayi mu ho sei ɛna mkɔtɔ me nam enti me nso me makwan ne ma so ko fa dia ma sina ema wu nku wakwada no asemba badabi ɛna adane spiritual battery ya apie na awiai yɛwɔ bayi hema no ewu on the tone china asemba badabi Professor Kapatie asɛm no mimi bia ni kakra bi wada Roma te ho fa kyerɛ tiefoɔ maame na ankasa wɔ ha bia asɛm na ni yie na yɛ ne maame na ankasa mini amita se maame na ankasa wɔ ha de wɔ hɔ de ene na maame akua ni ma adodo na afrɛ no akua donko maame kyɛ na wie maame no wayɛ ade wayɛ nyame so adwuma honhom ma na tie emiso mini asema wo no tofa kire ati boy esi eye manso nyame be kire na manso nyame be kire no ho no mo se wo bepie mu eye yem hyesu ha no ma ye ni mantam no makuba be se num kura na bohye nti manso no omo ne eye bebie anya so be kwa na bohye eti asani si ye no ade se ye ti no wu na so ma me akua ade se wono ankasa ebo no mo de pese obema yaso ati eta se ye dwumadi a ye di ni aya na eto da bi a adisuanti na se bi dwumadi no ewo no ye ni wo se bi ye de be so pa obi hu ma disua anya ni so adisuanti ati dwumadi kama sei
esi wonu me say sebio yebema afoforo aka wu kwa fa so awiase no yebetena mu ne yebetini ye nkwa na nyina aka na ye ni afoforo enya wa ani so ne enya wo huhu mo eti mami akuya ani ye bi nkomo no na aja wode na disirege ebo modi atu ye nim na okire mu sei wama ya so ti se ade se nya udi ka bo ni tofa no aja wabo modi yebeka ni tonja unse edu mpempeso bi na forest for na you want to actually be ade amakuafo ni bi se omuhwe na omuyafo no na aja omu dua nso ade ama yebeka ni se forest for no nam so ma kwaye na nkakrakra ese na ye hwere no yensa timi aka enti mami akuya ebo modo ne aja se sa na akọ wie bia ene na enua na wo yebeka ni se tonja no mu bi ni wonu so hia bibi adi aniduma enti obo modo ape operator fufuro bi che obi se ki man enti operator no so di wasi yo ene pai bia kama adi mama mi akuya ebra so se mami ko se wono kwati se ni na enua na bo modo atimi atu ade hera basa enti obi anade ayira nso wunim se na ni bire a ewo se de se bi to na wo to ne nsem no fa enam so ma atiefu atini atie no matini akonemwa enti no komo bi die ne ya baka se kwa nam so wo pa ni mu a ana obi dum po ya ebi nya ebo modeni eti ane na so eyi na so tire se eye nipa so masi ana mani twa no so se wo fa ne bi se enti se ha adwena nka ba ya mo modi anabo na pini no na bisa no na hunu no kura ye dey ewom eti aga wono so wo ye boss ani pari di kire no na kese ani so de wo sabi woni ne ntamu waria huhu mu de wo ye no hutiafo pe esa se huhu mu no wono ne bofo a eto apente a eto da ya na aga wo soma no ma sabi wo pe ye beka nse dio enam bi anase bibi de adinjuma me somafo no wono no bom esuma no ma sabi okon no kokum ye beka nse no huhu mu na ma bre no na eja busiani nyina ade adinjuma wo no na wei na obo modo ne ebo pini ye beka nse eye huhu mu eye bofoi awa aniso wono so pega ne nyamo ono so ye beka nse edua pai for the operator eti obomo anu aja obopini no obi san se wadama ni atoma mate ye de ni a me pa ya me wu ni nipa aja wabomo dia sesa na ho asem eti sei ayo ni bi enu ntam no kire se ai sabi wo to no bu asitutu no ugu ma ni akua donko so anase ma me akua ni ma dodo na fre na akua donko so na ma me so sabi na ni afika krenti ohun se asendi ani asati so atendi anya asasi so mi nia isabi ye this guy le twitwa ye de anu ya edi obo de kokko hu ko mo no committee to foi adi asemi to wona nim se wona daroma se ni asem sabi asi woni edi ni akwa mi kwajo wo mwantem eti o na tere so mo dia na aja omufra kwajo no mu misa no se say na maame no eka na dia anu yie na ye beka nse wono so wo efa sa asem na maame akua eka yi na omubo omodo ne frɛ ɛyɛ kwadwo ɛwɔ committee fo yi animu ɛno kura nya nkonwati o wo mo to nsa frɛ no na ɛgye o madi ka bisa no no ini nso buru aka sɛ buru anka sɛ pampam ne ɛne kwadwo to no bu ase edwi ni ho ɛwɔ committee fo yi animu de kyerɛ wo mo sɛ maame no ma wo mu fi no ene ne nkeka ho nti enam so ma sɛ bi wa ni pia sɛ mpanyimfo wo kasa bi choda bi a eni bere ba agoro ma ene won kasa ene bitimi ko wie twɛn na obehu ne nkeka ho enam so ma me akua aka sɛ onimnia obɛyɛ na enam sɛ kwadwo enim sɛ maame no wo kasa no kyerɛ sɛ nya agudie so no kwadwo so ahyɛ aseɛ ekeka ne nsɛm sɛ na wo no wo kasa no wo de yɛ nim wo nya obetimi aye ne se sabio odo mesrameka odo ba ye na sabio be di ninya da ye nso asem nya de se ma me akua ni man komodie mu no sabi wada na di se o su ni bai bi e wo no mo sa enti se wono wo huhu mu
Who can tell you, Nasa? I got a summer see Nasa, Uba better than a dewer, Miss Wadia, not as a 1 in 9 day, and in a year. And I'm to my mamma, and so Sabi, I am no A and the Yapama. And yet, who would you not get in Sabi, Miss Remica? Yana Nanumu Yanumo Abbey for one you may be an Ayana, Joanna Jo, I am saying whom into. That's where the emergency Bemuma or Mufre and Yankee Mushi. Ah, Omo Modern Equashi. Now, Omoquashi, I tell Samnosono. And a chako real says, Sapa and Suna for Joe, Gumwa, Etimia Faso dia, not just say, and now there's a Sabi for money chair ye. I didn't think I send this was some now the moon some. Baba Frafra, and I say, I can't say Baba Bata, but I won't you know. Kojo, as I say, a Sabi, Yamani Chanyai. A young woman, Yamaku, I said, Kojo, I can't send you so good in a piano, who to quality. And I'm sorry, also, ma, woman, I the kind of say, Union Chia. Or more, quite more fast or more bad down, while we say yes. I tell you, I went out and so on, Japa, when I'm 2 about so. I said, me see, and many, I mean, can't you have a tear for us? There was be a new Kako. And I said, Kojo, I told a new to yourself, one Tiaka into the Debiana, Joe, won't be there. Oh, dear. Which you must say, yes, when you're so on Tiapo. I got to so beg your penny in what a cana yabon Sicana, and I say, a Tiadian Babano, a gas to a while from here. Now, when I am not said the other Nidia, I took Rodo in tea as I saw upon home or the Anega, and the Baba. Or what didn't the Baba? A Babetia, you can't say a can. Now, no, mammy, see, bo, I can't want me and the in the show. And yet, Waba Begin, some bote. What the Yabakan say, Ipa, and a exchange, and I said, Betiamica. And I was today, fast aqua and Suntimedia, and Yaman, a cannot see that you see Fabra Betiamic. To Baba, and Yadia, and I didn't. I didn't. Now, the Baba, and Baba, or Betty, a Yokobium one. I got Walko school. As one of them say, I don't. I am not so better than the banner. It's your country. If you play, I know, and the banner and the phone of 4. Why are now so money? And so, see, and get here and create in a say, Anthony, Emma, a Jacojo, Umwa, and Kunibano, and Patadia, Mamitia, Yana, Yagino, and Walker, and Cano, and woman who can be as soon and I could do or china. I may know, Catamano. Menene chichun kwa mwana kachira mzee. Wapana humu wadi jiyata kwa rane mkwadiye. Wabema na hadi ya kitana. Nemo ekana wadino no. Enu wasem enu wanwe nwamra metu ya na sumu. Eti mwabode enyo no. Na eyadiye sa atediye. Ebi yade kwa jo umuwasuwa ama ekoko wiye se. Wadi asem no. Ebe kwa kwa dae eye nananum. Ewo ho. Ewo eye nyambe chire honum. Wabena nananum eki asem no umanya naso. Adi koto ma ni ekradonko ani say na eja kodo gomua abomodi aba be sama wo se minti no wase ana so wantu bia beda won ni ntem ntinu be tiso ni ewe ni enka asem no amen so sabi eja woni mo de ono so ama na nanu ma se te se atene da ono mo ye se adabada we eda asem so enya ni so asem enti se na nanu mo wo Yabaka me say who money wa did you matam dia. Oba no be pia asem no so. Ama o ma ta ka asem no. E ba sa no me ya de say bo na nanu mu hu kakra fine. Eti efri ba bi na kowie ba. En so ma na nanu so anya na asem no so. Ama o mu de kokko pie mu wo. Aya ma so abo so ahimfie. Okay, aya prof gina ho. Ba bi a wadru na gina ho. Abaya noa ne papa kwadwogumua kire se ode ne kwa akoda ase ana wode ne kwatua ne ka no saa kura no eti babia ni ma yan concentrate wo kakra bi akwada no obenya mfie be sei akwada aketwa no nana wadalo mana wahuma no mutitete so betia babia mama me ankabeboa papa kwadwogumua
akwadaa no a wose wode ne kwa akotua ne ka no wo kyerɛ sɛ akwadaa no wote babiani ɛna babiani kurodua mu anso na wowei akwadaa no wohwɛ no a wobetumi anya mfie bɛɛ sɛ wɔyɛ ababaawa wɔwɔ sɛmesimi de mani ibu a mini ɛnyɛ adeɛ sɛ mabisa ne mfie nanso ɔbɛtumi awɔ ɛfiri mfie no ɛyɛ ɛdunum a ɛbɛsi bɛɛ sɛ yɛbɛka no sɛ ɛdunso ɛhɔnom baabi ɛna ababaawa no akwadaa no ne tebea mu no na ɛte sɛn biribi kyerɛ ɛwɔ honam mu ani ya yɛde betumi agyina so ahu sɛ akwadaa yi biribi kɔtia no ɛwɔ honhom mu anaa professor Inya, pass over the first answer. I am not paying for who baby said you, I can papa for my bonnet over. Aquarano create the Emma, way, you give it now, what do you know? I can say, you see me and I say, school near what you can say entity. Now, I don't say I am born. Now, I am to Jamco share him. What in the choir, Sabia, what in the best I would do, not say the Arian. I can say, Samuel Musu. Inti anamsoma sabi umpanyi do de ne kraman. Wonde yi na no ka se, aja gomwe wona na de ba no nti eto apenti a. Bema ana yese de sabi ne ba koma no na wotwa aye na yare so. Ni nyina mu no so no sabi di wojare woto no wono so na esere wotu wojare wachi no wona esere woto. Wono ankasa so na nim ye ko ne ne de. Eba. Na ya sa bo modin aso anipa yi. Akiri kura watimi aba mesra me ka ba woni timfade what the pania ba be tuku ni tim enfim kakra fan na wa be ne de na keze nka de aduru de na keze obi ba kan se fala na sumpre me no ka sai dia kwala me nya de se wa ba be pimu ba bia ni hanu aye be kan se be hunu na nko me ji na ho de te di sitie na so ma me akura don ko ka kire nse se wo de tutu dia wa bon hu mo di nti obeka se ya ara ne sa enti akwadaa nda so te ase akwara na da so te ase wo nya mfiri ma mimi mfa wunsi ha enu akua donkɔ wa ha na yanene ntoa so ma me akua donkɔ akwa aba ya me di oho te sai enu me pa cho me ho ye odi di akua donkɔ me pa cho eye wodi ankasa me di mpa de wo me di akuye ni ma na akua donkɔ ye akua donkɔ ne kyerɛ sɛ ebi a ye kɔ baabi a eye ayie ana sɛ bibi a sɛ yeyi bibi kyerɛ me na ya na me da no ameye sɛ mokɔ ayie ana mokɔ bibi a yes bia wo kɔnanso sɛ bia ye ba ana sɛ bia nsan abɔde no kɔnanso sɛ ye nyaane sei ni nyina amea ɛna ɛkɔba sɛ wobi kura ne kunu entem asɛm kola anya be ya kola de nso mitimi kɔ ɛkɔka wone ne kunu awade bom ɛma ne ye wobi na ayɛ wo ye bibi na sɛ wobɛpata no kola na wontie a mitimi so nipa ni hu wo hu menima otimi gyan ɛnu nti na ma ayɛ frɛ wa kua ɛnu nti na wo frɛ me saa akua donkɔ a wogina sɛ yɛnto abama no wunua no ana me pa cho de me ne baabi a nye obusuani no me pa cho de bi enti wo nipa ba ko wo di mienu o me pa cho akua nima ɛne akua donkɔ ɛne ɛsɛ ne wo di akua donkɔ na yɛ popra no wokɔ honhom nso ɛfrɛ wa akua donkɔ ɛhɔ nso ɛfrɛ sɛ bi me pa cho de be no de na akua no mo de frɛ me na akua me pa cho kwadwogomua unim no me pa cho asɛm a yɛnua a wɔba ahoma yi so kaa yɛ no ebi wɔ mu a ɛnya no kra na me pa cho ne nyinaa yɛ no korɛ ɛkwan bɛn na wɔwɔ fa so a wodi nim kwadwogomua ɔyɛ ɔde yi gomua ne yɛ mesoa ɛba ɛna ne bɛkunu no nwa sɛ gomua ne yɛ mase ɛna tonja na umbeyi maye no umoyi amaye dada bɛsɛ 3 years nti ɛhɔ no obi atimi wuram ɛpae dua ne bi ada sɛ woyɛ jare woyɛ adwae woyɛ bibia wotimi kɔpae bi to umoyi maye ne a omutwitwa maye ɛma ye dua nuaba no ɛma forestry fo nti afi bi umbeyi maye nti mi yɛ sɛ baabi a meteme soa mu fie nti mi tu akɔtena baabi foforo nti na me penua ne bi ɛna me ma operator foforo ɛkɔ pae nua ne bi wɔn nso yɛ wadwuma a wɔyɛ obi afuom kola de nya forest wotimi kobu abla wuntu yahwe
Ndi me ma operator na ko pae nti time no so se ye ko fadua no e won so nua no ye pae a ye de trata na efa trata ne wura bushi wo ne nsa kan dua no ne nsa anka ebi ye 3 million ebi ye 5 million ebi ye 6 million depend kwan ti me de ne ye 3 million ena dua no so ankasa no so wo sesae no ye calculate hu ka eno so si 3 million nti be 6 million titrata no kono mu ko follow do no ni me kunu ko ya sese nua no nti no oba na wo mu di hu komo no obi ka che ne se nua no yegomu ya na asesa wo se ye ne de nti wafa ti mi kunu be bo mama ne no am se asempanimfo wo kurum ti emfa nkoda wo na ade chenye ye hu committee chairman ena wo se ne saade ya eda kwasiala ye be hia school ti kwasiala no so ye na ye hia school mu wo no ye ka asem ti ye ya na chairman na ma ya konwa ye tena ase eni me kunu no mo so tena ase ena wo ma ya kwa aba no wo de tugu mu ya ne nim se kodwo obai ni kunu abesama na wo dwene ho se wo se me sa hanya afidie so anka me ye ne me masam kire ho ye kire me na wo hunu nso abehu se ball aso nipa bi ye me masam ne kire me mimi gomunya dua ne ye me de anafa me mfa dua na ma ne ma ne kyena ne nyina no wo kɔ no wo ba me mfa ma no onye de obeye on de minim de otimi ye nti wa na chairman ye se asem na ye kan ya ama ne ntokwa ya ama ne nsam kekan enti dua na me ba abebusaw wo na wafa afo ma de me fama wo mu de minim se otimi ya abayinu yama na oti kurom a wo ye gomuya ne kan gomuya no wo ma wo de obeye ku wo mu so no nye wo no gomuya de nsa sin ya se minti men try no odi sinanim sinachi minti try no na wono de won suro me da korokora ada enti se me ma ya madwen se me de baye ne betamtene de obekere me papa na me se waya ade me wo baye ampa kire se me ni baye anka wonua ba wale egu no wo ma me ne wo busuafo nyina wa wale obi antimi anka me na mkoka wale na sem anadwe me da no waba awia me da no waba wonua ba ne no wakonta ne ya me dance ni se me na me siesi awale na sem enti se me ya bayi for de ane me kire wo papa me wo betimi ya me de yan ti woni kyesena yesama ba ho pa wani committee chairman na fa baby na me kunu so nti wo bedi me chi na me pam no so wansa wan na ebedi wachi me kunu me ne nyina na ko school mu ho nka wo kunu bedi wachi me kunu bedi me chi na me sesan ya honhom asem woni ho to me bia se wodi me chi ti wo gina wo hwe me sa na me so wodi ekofie na me ba ana me ko ye nso aje ye wo baby mienu ayehia atane atam ana amomo osum ho nyina ye nsuo atane atam ni ye nsuo ana amomo osum ni ye nsuo ho na muhia yes one am call na mko gina na me fere gomuya no ene obai am de tu wo mani me se na go tobo na gomuya nso ne ono nso kwa fie na wo frɛ ne sɛ se ya fla wo kra ne de beba wo ni padua ne wo fie nso wo kra ne beba okay so what de me che na se enti wo frɛ no ye fla no obai ye bai ne ya kan ya da sa frɛ de ye gomuya ne nkwa na gomuya ne nkwa ne ye frɛ no wasi wonye why na ne kan ho bra na mo frɛ gomuya ebla na ye ne frɛ gomuya na me nkɔ fa me ni wo mu ye adwuma de me ntimi wo mu din wa ha okay timi ni wo mu nyina na twɛ hia ene ma hemfo ene ye frɛ no sɛ na de asɛm bia ba abeto ye nim sa asɛm na ye busal ye no korɛ na tobo mani nsan wo ye den wo saa ekuo ni mu me ye ohema o o ye ohema me pa cho han enti omo ye wo hemfo e ka ho no hemfo ka ho na wo frɛ wo na me frɛ ni ba bi ma afo no so ka ho na me frɛ wo mu nyina ma mo ba ya o frɛ nkura atwa nya me frɛ ho no enti me di ka bo mu nyina ma ne ansa na ye be ko school mu akotena asɛm so enti ne se ba bi obi anya information se dase enti time ne se ye wo school mu nya na wo nso e wo ho twɛn me na wale nke wo mo okay enti mo frɛ na ye dey ye frɛ no ma na bae no atie for frɛ we no nya honam ani frɛ na ye honhom mo frɛ wosan ba ya yesɛm wɔ hɔ enti ya hɔ ne de me nso gina hɔ plane enti obi atwoma no hu sɛ me gina hɔ plane wo mo de ne wo anyi wo hu ade sama kola no ɛna me ne wo nenam ɛna wa bɔ me bayi akeka de wuti mitimi ye de hu nya sɛ me wura honhom ɛsɛ me ba na ni wɔ so na me yam obi ahu sɛ makola no wa wo na me ma kɔtɔ aduane bele me ti wo na onim aduane amepɛ wo na onim na ma mepɛ wo na onim nsu am sɛ me pɛ nsu nwum sɛ me pɛ nsu ɛkyerɛ wo gom ya na onim enti so watimi aka saa asɛm ya kyerɛ me ni mu no so
dia ehu nya sa me de kɔ me de ba honam mu obi ehunu bi ti ene amanfo mu twam wo nyina nje sa me gina wo nyina me ne konsu bat hu so wo gina hɔ ena agya edi ba 3 days ena wo sade biato ama committee chairman na so me kan che me sa wo sere me edua no me ni me kunu emra na nkɔ kyerɛ ye nua ne nsesa ena me si dua ne ye mpe wo ka kyerɛ me sɛ me nkɔ ya ma ba ye nua ma wonim de mitimi ye me nso ampani ampa no asɛm ni si ye na wo keka asa kyerɛ me so makɔ ba ba yifo no ma ntimi de ye de me de aye ti me be fa dua no kora me na mewu enti me mpe dua no the chairman ni gina hɔ din ena wo kɔe de atoso me enu no asan ba me kunu wo bi me sɛ wo sere ya ne ada boy ne mani nya asomdue chairman na odidi me matam wo chairman n'anim no o mani nya asomdue boy ne ha ne sɛ ye me nkɔ no nkɔ kyerɛ edua ne nkɔfa ana me kunu sɛ dua no paa de o ka sɛ wo ba me akɔse sɛ dua na no wo boa wo se wo nim de be oba ne timi ye me nso kora ne wo no anka menim sɛ me yere wo ba yie nti wo no na ama me hu sɛ me yere wo ba yie dia dua ne ntimi nkɔfa ana chairman na kɔe de atoso me ensa ebe di free bear se week di ko 2 weeks na chairman na san bae se won wo bush na ablante na san to na wo sere na ada won san me kan che ne nua ne nkonko fa nua no na ontimi ntena se kora ni di ana mi kun so ka kire ne se be nua ma na oba na o kan so me nkonko ye no mi koye bi kani ago enti kire ye fla busuafo ne wo kani ago no ma wo mu kɔ hɔ e wo me ma ba yifie na metimu me ye fla ba yifo ni nyina ban sana ye ho no ma me metimi afadua na ma boy no so ho ato asama chairman ni bi na no kan en se ho ne de na ye chairman ne ya no wodi ye ne ho yaw se enye hwe ni pa wuti kurumu na se manson ba enye me na mu ti mi kun kan na me koka che ne se hwe chairman ablanten wodidi atam didi wu nua a wani mi kun di ka akɔ ho na tem want mi an kan an kyerɛ no excuse me aman sama okeka kyerɛ me nyina wote hɔ e ma akora na ya wo ya pa won sa afa di ato pani ni behwe ne de wo pesa wo confuse ye ne agena na me de ade bia no abetimi aya me de me nsabe so due ni ye beba ne se se ya ne ya nyi nua ne de a wo de me koma committee chairman ho hene sama bonu dua enti wa na me so me san me ye friend back busa ne se wo na asema bo dua o san friend wo hen back friend ani mu no so e busa ne se wo na asema bo dua no ai no obi so wo twam no te se me bo dua na me se me mo awudua wo ba na wo se beifo ne se pata me nwan na wo so wo mpata me na wo de wo ba ne ma me na me se me mpe tobo mo kokosia yes ena wo nkofo e ka wo yes ye ka asem no ye buya ne fo ena wo mo ka se onye dai pata me nwan sen enum meba atiefo na asem na no hye ahaye otek ahaye asem beba da bi spiritual battery come physical huma semwa apie wo honamani but it started from physical ena spiritual ena asan ba physical say bayemu no yedi asem enti yakodi asem no now woni a eka maami ati hai hui akuadonko na ye hema ono an to nanum tie wa ha me menkansa obi ankansa sa menkansa untimi mponka wa na to wanum me na meka good enti omotena so no omabu agomu anefo enom se ompata maami a wotimanim hai enwan maako num na bayemu nwan eye de me ba ne akɔ Dr. Dawood awiei ye beda wase na ena awiei asɛm a me pese meka na me de kyerɛ wo a wutie me ende se ahotutuo yade ya ebia wadwumaden a woyɛ no ohunamu ya wo ya usisi uchepe wakyiri bramo wapono waposo wachinka mu ba bia ya wo ya odofo mentna homfa nyesu utikura ne power Dawood ontiment no pebi na de fatwi the adjective word is fatwi describe everything that is in literature when you are teaching adjective and noun and pronoun adjective no eno boa nti fatwi no eye adjective wonya de twi a ba bia ya wo ya no ebekọ
ɛne yɛwɔ Dawood 360 capsules no nso wɔ hɔ ɛno deɛ yɛse sisi nadeɛ wom. That is the adjective word. Sisi nadeɛ wom. Sɛ wonya nom Dawood 360 capsules no ebia wo sisi wadwumaden bi a woyɛ ebia ɔhaw bi a wo ne namu ntina ma sese kura no wayɛ mmerɛ pa wɔ mpam ɔbaa wontumi mmu ne yie bɛrima ntumi nhyia wo yie mompɛ Dawood 360 capsules ne bi na monom enti sɛ wo nom 360 na wo de ointment ne twi a woni haw bio baabi a yɛtɔ nuro Ghana ha bia wuram na kasa wo pɛ Dawood 360 capsules and Dawood ointment oba utaka femfi ahwehwe asɛm bɛba da before a wobɛnya bi bro nyɛn ɛnoa ne yɛdidie masa bɛmfa nkɔyɛ akwadwuro pem kɔ w'anim ate ba yɛmbusa wo nsɛm yɛbusa wo nsɛm a ɛno na ɛyɛ 0244 88 6437 0244 88 6437 Dr. Dawood number no afei yɛwɔ time herbal mixture awiai Dr. Kennedy Agyemang woni wadwuma yɛfoɔ nyinaa yɛma mu mɔni adwuma o asɛm bɛba da bi otaka famfoɔ yɛ da mo ase wɔkyita yɛ afi 2020 emu yɛ den nanso still mata yɛ tia beduru sam pempenso yi na adɔfoɔ aduro no montɔ paa wate time herbal mixture no ɛyɛ adupa ɛyɛ aduru a sɛ tridi yade akyɛw na wonom a woni hawo wonum ato umogya awe wonam anu ani sukyinum asɛ wutu ahwe asɛ wutu ahwe wonom ɛbɛboa wonyem de amenom bi wo ma akwada nufu anum bi oba KNG Herbal Center ye wo murom Abidjan house ho ubenya dodo bia atonso mo na akɔgya nhyen KNG waso ye ba ko ho ba bi eto nnuo bia wodi awuram wokɔpɛ kasa me pɛ time herbal mixture aduro ne ye onti bibia se ano afrɛ 0244 417 669 yabaje so awiai Dr. Nask Herbal Dr. Anane Dr. Prince Dr. Bismarck enya Dr. Fuekuku Damwa yasha dadi mo free Ghana ha biako China biako India na makwa nimdie bidia bomu nimdie so na mo dia ba Ghana no yankopon hyira mo atiefo memma yade ne ntetew wo da na dwo asususu sɛ ye nompemu problem sɛ ye stroke awo ho na ayɛ odin kidney na liver problem cancer na ɛhaw tutu anamo mana moto yade bi edu nya no wo de bra hene makɔkɔben oboase ni kuma se kwantempo yi so amu amugu oboase kwan no moma mo honya ha wate kwan no nanka ye kwanfo kwan tantan sesi abɛyɛ kwanfo tantan na frim wakobu aduru ba bia moma mo honya ha na boasefo yemfa ni bronya wate ase enti wonya duru hene makɔkɔben hɔ a ye ni wholesale no ene di animhwɛ kwanfo kwan tantan baako ɛyɛ from Kenya Sebofo Adujanse to Busori Krum. Eye kwan fon kwantan dan. Kwabri is this MC DC munyina amotibo. Obinim anko obinim yes akwan no. E de na si ye. E na nya fire day. Na sa akwan no ye be hyada baso. Ye de obinim beba studio ha. No wa beka de ye nti a. Wo ye Busori kwan. Wantumi anye. Oba beka wa fidie we so. MP wote ho Francis Kahwan wote ho from Kenya se Johnson to Busori. Ka papa bi antumi na sa kwan ne so because e kwan no e ye kwan fo kwantan dan. Nansa no amani wuo ya beto abai anim guase nkumo. This year wo kwabere is wani ewu oh no ma kofa ma chi abesi so. Wo ma be prepare so o asa kwan fo kwantan dan Busori kwan. MC ni MP mo hwam ho yie ya ba hyada ba mo so enti wonya ba ahene makɔkɔben hose no opposite ya naskefo omo bodwuma pa frɛ wonom wɔ 0244 120 269 o frɛ sa homa wi ya bɛgye so 2020 Nanado said is year of rose 2021 asɛm bɛba da bi yɛnso yɛ year of rose ɛno no ye be fat to ya hoso hwɛ afi we 2024 aba ye beto no obi anya obi a o sesi a parliament ho no emu ache 2 wo mo kwaka sene west die yi NDC fo awi ni enti sesi a we kuta 137 we kuta 137 na independent aye 1 sesi a independent ne so wo kwa MPP enti MPP for manya majority but sesi why ye be campaign kitu abi atia bi abelusu ulu super o party ni ku opposition
enti yanso 2021 ye year of rose ye de ni besi asanteman mu ba bia ya no koka akwanfo akwatantane e wo ho ha ejane beso the fire go burn wo DC kura no wo MP kura wo ho fire no e be hyew ye be hye ase de afri Kenya ase junction to Bosore isi obo ase de ende akaka kra bi last time apostle fa so kura na se si o matrafo akwa o mko o manim kakra fine nti e ho ne de ye be ko ho akaka kra nsi ye be ko oba de mpasua ne so funfuni mo owura ku edu mpasua ne so wo mo so kwan nye akwanfo akwantantan wo ho nyankopon hu ye mmobo o de mo yenkodi bro nya no mra yenkodi enti se ye kase bayemu patadwan a ekire sei akua donko ekire sei se empatadwan de wo wi nipa ne de wo bagi nipa de wo wi nipa no na se wonya wo dwan na ya gine hunhum musika de o wi nipa ne de obege ono de wo ne wo nedidie se de enkora wo mfa ho se ye ne ba na ade ne be obege obemu akofa nipa aba ena de wonwi nipa no wonwi nipa no nso de ono de opebi ebuo bi opebi obebo na hunhum nso mujiska yeje edi eska na moje mpeso no Queens ena moje wo hunhum eno na ya hunhum musika kese mom papers ne yempe enti se hunhum no me ma o paper 2 million a wonye shama me but me ma o san ne wo ma me Queens ne 10 pesos kura ye kese pa ma me 10 pesos kura ye kese pa ma me he ene ye se ye de Queens echa na nye o enti ne ye de Queens ne yisra han wow enti wo hunhum nwan na wo je no na wo je ne sei nwan na me je ne 10 million eya hunhum nwan num no eya 10 million enti 10 million wo betua no sei na de ama wo 10 million hunhum de ne ye 10 pesos ne ma 10 no ene na ye 10 million hunhum 10 million no eya 10 pesos nketwa yi ma 10 mama me hwɛ sɛ me 10 pesos and na me am honye de ti nka o take for anya igranka wedi me pa twan atiefo am wo YouTube ne so mo fam to so na me ma atiefo hunu hunhum 1 million man e wo physical 1 million so ho semi producers na yemre hey hwɛ ampafo adoma kyade atumi a sheki me 1 million the man is different no adentia say unim say bema say lad be bema o ball back pocket na bi ni ho a so yira bo so mu he ebi wom yeah me too ma me yi Queens no so no you 1 million ono tuma yi physical 1 million asa bom ka ba ko physical bom okay enti mo am wo YouTube no any Facebook no mo nhwa de bi fameto so zoom me na menkyere mo am wo Facebook no hwehwe Otek 102.1 9 FM menkyere wo hunhum 1 million any yen physical 1 million when you come to hunhum mo famento so sa sika we ya wo huni Bank of Ghana physical cash of 100 Ghana cedis die bom enie mam wo YouTube any Facebook so no and emotion no where you the physical cash 1 million 100 Ghana cedis anunie and hu no adoma chede produce Krobia produce the physical hunhum spiritual 1 million ena hunhum ukwa hunhum a 1 million yeah hunhum and this ade we ya uhuni oba physical 10 pesos mo hwe ni yo me kire mo ena ye hunhum adesua pa e wa ha mo hwe ni ye this is hunhum 1 million points 10 pesos ye ni so 10 pesos no okwa hunhum a 1 million Adam thank you for the 100 cedis thank you eno adentina momum paper 1 million adentia ene dem pa cho me betoy obetoy
ɛda ho firi tete wobɛyɛ wɔ hima kura yɛ nkyerɛ wo mu enti queens no wogye queens no honhumu maako sɛ yɛ atan a wode bɛyɛ dɛn sɛno deɛ ɛmpata deɛ bisɛ wagu me ho fi ɛnɛ ɔno anso wɔwie a na wakɔ nanso sɛ asɛm no a wɔkaeɛ no ɔboa wɔ paakyɛw enti wagye wei maako du atua me nua no ho ka na amabɔ no ma me deɛ a menini ni problem na megye me sika no wia menini ni problem okay wei no mepɛ sɛ mehu sɛ wogye wei maako du a ɛdeɛn na wode bɛyɛ sɛno deɛ wɔ meɛ metirim ada sɛ mahemfofoɔ no ne wɔ mu a me ne wɔ mu yɛ adwuma no sɛ wɔ mu nso taa m'akyi ɛne nsuo no a yɛne wɔ mu ɛhyiahyia no nyinaa nti me nso mewɔ bɔhyɛ a mehyehyɛ wɔ mu a memegye a ɛsɛ me nso mede wɔ mu deɛ kɔma wɔ mu abaifo mu wɔ nsuo ɛtaa m'akyi abosom ɛtaa m'akyi abosom no tetete deɛ ne deɛ wɔ mu ne abayifoɔ mmɔbra na yɛwɔ nɛɛma yɛwɔ bi wɔ hɔnom a wɔ mu ne abayifoɔ yɛ baako abosom ne bi wɔ hɔ mo ne abayifoɔ yɛ baako mo ne abayifoɔ yɛ baako ba tetete abosom deɛ ne deɛ ɔmo mpa abayifoɔ asɛm tetete abosom ne bi ne deɛ sɛ tetete deɛ ne bi wɔ ha na ɛwɔ fie efie nkonnwa ɛso deɛ ɛna ebi wɔ ha na tete wɔ no nso na ɔmo ɛde ne yɛ adwuma ɛgoro ɛyɛ biribi ɛna ɔmo nso ɔmo ho nyame nti na ɔmo agya akyire die ɔmo saa no paa ne tete deɛ na ɔmo ɔhye no oyɛ bayifoɔ na akɔ ne ho ɔbɛboa hwɛ ɔbɛku sisi a okay enti sɛ wogye a wobɛma saa nkɔfoɔ no nyinaa bi enti ɛba saa gomu atua saa wei maako 10 na ɛno no yɛ honhom 10 million ɔno no ɛbɛka no ɛwɔ kwan bɛn so sɛ owie deɛ a wɔni problem wɔnwie deɛ a me nso mema ne ho ntɔ ne da ɛna obɛnya queens sɛ yɛ ɔbɛtua no sikapɛm sɛ de woyi yɛ yi mu saa na wɔbɛtua no ɔntua no queens mu saa aba physical enti ɛba saa ɔno ne sikasɛm wɔ honam mu no mobɛtwe no ana ɛnea ɔbɛbrɛ papapapa ɔbɛyɛ adwuma saa abrɛ agu da bia hu na akokɔafuo mu nko a na ɛsɛ ɛyɛ no adɛn nti na wo sɛ gomua no yɛwɔ wakwala ɔyɛ deɛn ne ma wo deɛ nti na ɔyɛ wakwala ɔno no yɛ maakola a mesoma no ebi a yɛkɔyɛ me busuani biribi a metumi soma no sɛ kɔ ha kɔtwitwa gye wɔ bi na wɔkɔ ebi a na tumi bi nso wɔ baabi bi ɛbɛyɛ me ho nam nipa na asa madamfo obi a me ne ne yɛ firi bi a na ɔbɛha na metumi soma no sɛ ne nkɔ fiesi na wɔkɔ enti sɛ wobi no bɛkum yɛ de hyia bi a metumi ka kyɛn ne sɛ sɛ wɔno nso wɔbɛkum yɛ deɛ deɛ nso kɔ fire ne deɛ no nso akɔ fire nipa korɔ ne deɛ no enti wobi a wɔɔden wɔ sunsum mu a me ma ne yɛ bibia ma me mete wɔ kora wɔte me naase ɔtew naase wɔte me naase wɔ m'anim ɔba deɛ sɛ yɛkɔ ahemfie a na tena se a ɔno mo ɛtena wɔ ɔno mo naase no ɔmo no yɛ hwan mu a sɛ ɔno mo yɛ ɛhenkwa sɛ bi ɔbɛtena n'anim no ɔmo na yɛ ɛsɛn na ana ɔmo nyinaa yɛ henkwa mepɛ un sɛ yɛ a na tena se a yɛwɔ nkwalaa bi nketewa na ɔte ɔhene anim ɔmo nyinaa edin baako na ne ɔhene yere wu a hwan na di kuna ma no that is the exact word a mepɛ no atiefoɔ mo ayɛ sɛ ɔhene yere wu so ɔhene ni kuna dabi enti sɛ ɔhene yere wu a hwan na di kuna deɛ odi kuna ma ɔhene no yɛfrɛ no sɛ ɔnna mepɛ no enti sɛ mo kɔ meeting a gomua no na tena wɔ w'anim ɔno na kura tuo wopɛ me ne makasa koraa kyerɛ ohu wɔ no wow enti me koraa me ne no wɔ times bi edi na ni wɔ so mfɛ no kɔdwo baakofoɔ no sɛ akuya baakofoɔ wow uhu ne physical na wɔwe nam mepatwa me nwi nipa nam sɛ nka enwian no mu nko betumi de ayɛ nipa ama mempɛ ɛno no mi wɔ ho nsunsuanso a menya wɔwɔ nwi nipa nam me nwi nipa nam na wokuo ni mufoɔ ne bi mo we wo mo we sɛ obi anko ne life bato de wɔn me de me nwi wo nso obi wɔ hɔ no mu a akokɔ kora wɔ nwi bi da ne nam ayɛ kusua ɛnso si yɛ nyina yɛ di nam oba bi wɔ hɔ no ma ɔdi woyɛ aduane wotimi kyerɛ sɛ nam we mempɛ ɛnam we mepɛ nyɛ sɛ bi a ɔnwe wɔ n'anum nyɛ dɛ onye ɔbɛ batenya ade a ɛyɛ sɛ wɔwe so wɔn saa na bɛyɛ na ankasa no ɛyɛ ade papa a Nyankopɔn bɔ kan yɛ ho me na meka kyerɛ no yɛne asantefoɔ na yɛnim yɛne abibremfoɔ no ɛne yɛde nya yɛde wi nipa no ɛyɛ ade papa paa ne papa no ne deɛn ne papa no sɛ mimiti wo yi mɛkyɛ wo bɛyi a me no wa me mfa ma
ɛyɛ megapade yɛmfa bɛyɛ nso nkɔ heaven obia obenya bɛyɛ no wowu yɛ wɔde chance an wowu obia nya bɛyɛ obia wo tumi bia ensem fata na sɛ mu bɛwu a wɔde kyɛ ɔmfa nkɔ asama bɛyɛ sɛ fata kyerɛ sɛ deɛ nti ama meka saa ne sɛ ɛno nti na ma meka nkyɛ sɛ buroni nya bɛyɛ a ɔnsɛ mmorɔfo mu wɔnim deɛ sene yɛn mmorɔfo wɔnim deɛ sene yɛn adenti ɛnyɛ adeɛ saa adenti ne sɛ buroni ne ba ketekete kora wɔtumi yɛ anwanwadeɛ bi ɛma wɔdwene ho a wɔnte aseɛ sɛ mimi bɛyi wɔ hɔ na sɛ wɔ mama ne saa akyɛdeɛ ne bi sɛ bi a wɔmfa mmɔ ne ho ban a ɛman sɛ ɔpapa nso wɔ bi a obɛtumi asɛe papa na meme de maa no no sɛ fa kokum wei fa kɔfa wei bla fa yɛse anadwo no ne bɛ control ne saa kyerɛkyerɛ ne nneɛma ɔmfanyɛ na nso na meme deɛ na meme de maa no sɛ wɔmfanyɛ ade papa no no tumi ne so sene ne deɛ nti wa condemn wɔ no deɛ no ama ne bɔne enti bɛyɛ no yɛwɔ papa ne yɛwɔ bɔne wɔ hɔ sɛde abosomfoɔ no papa wɔ ne bɔne wɔ hɔ no saa ne ti na ada na wɔyɛ papa na wɔyɛ hema na wɔhyɛ ma bi nso we ɛnam ɔno deɛ ɔse deɛ wɔpɛ no no wontimi nkyekyere no wowɔ ɔba no ase wɔ nkɔfoɔ ɔbaa wei no ɔso wɔ paa bɛtumi akyekyere no sɛ ma no ɛdura na do abɛtu no adeɛ no abɔ wɔ ase ana mammusa wo sɛ nokwasɛm bɛ ne wɔm sɛ kwadwogu mu ayɛ n'adwene sɛ ɔde ne babaa ɛbɛpata wo mentwa nkonto obi a mene ne yɛ adwuma ne sɛ mentimi mfa no mgu aseɛ nto no sɛsi akwadaa no wawu ɔwɔ hɔ sɛsie dɛ ne ho yɛ hwan ne kogye no me ankasa na mekogye no adɔfoɔ me ne givers foɔ ɛni yɛ nkɔmmɔ ɛdi kan na yɛmmɛhwɛ ɛkwane a maami ɛfa so ɛkogye nipa a yɛabɔ ne ka wɔ honhom mu enwan ɛna ɔsɛ mede me bɛɛba na nka nyɛ ni gyesɛm ɛma wo adɛn nti na wasɔre agyina sɛ womma ne ba no ɔmfa ne ntwa so ɛmfa ma wo adɛn nti a yɛba nana adwoa wabɛdu givers ɛba bɔ yɛ nkɔmmɔ firi hɔ abusuafoɔ atiefoɔ ne adɔfoɔ nyinaa yɛde nkyia ɛfiri givers herbal center asoɛyɛ ɛbrɛ obi bi a ɔtie ne yɛadɔfoɔ no mu nyinaa yɛkyia mo yɛnim sɛ awurade adom nti obi bia ho yɛ sɛdeɛ Dr. Solomon ɛne n'aboafoɔ nyinaa nso ɛho yɛ no apɔmuden deɛ ɛnoa ne givers asoɛyɛ ɛna ɛwɔ yɛade adokoroɔ ama saa mmerɛ wo tete na wɔhahae no ɛnoa ne givers enu papa no ɛno nti na matoa awia yi ɛbɛka enu papa ho asɛm ɛde akyerɛ wɔ da bia obi wɔ hɔ no ma yɛsɛ mpanimfoɔ se abaso baa wɔ hɔ yi ɛma egya ɛpae anoma bi sunsuso se da bia mɛyɛ me buo nanso da bia nsuo tɔ a na ɛbo no adɔfo a wotie me da bia wode wano ka mɛkɔ akɔtɔ givers edu papa yi bi anom nanso da bia woyɛ akwadwerɛw anaasɛ da bia ni ha ka wo ntimi ɛnkɔ abusua ɛnɛ nso matoa wo mɛkae wo sɛ duro no a na watwe ne me betena ha no mo a meka ho asɛm a woyɛ wadwen sɛ wofiri dwom wofiri store wofiri wadwuma mu hɔ no abɛkɔ adwa so akɔkɔtɔ bie no a wani ha yɛ wantumi ankɔ no ɛho asɛm a ɛnam gu so a mekan givers p capsules evi givers herbal center so yɛ ebe adwa so ɛnyɛ nanso panin de panin ti no ɛdure ɛda so ɛbɔ adwuma ayie yɛyɛyɛm anasa yɛma yɛni da hɔ ɛna yɛde adupapa ebe adwa so yɛhwehwɛ nubna ane nuhaban ne haban awodoɔ a yɛka bɔ mu a ma bɛrima yɛ bɛrima ma ɔbaa ɛne gye awie ne pɛyɛ ɛwɔ mpa so anasɛ dɛm ɛna yɛtɔ yɛbo ase de adure ba adwa so enti yɛn adwadifoɔ a yɛne wɔn di dwafa givers p capsules ho deɛ yɛnu yɛn ho da biara da ɛna wɔn nso so wɔnu wɔn ho da biara da ɛwɔ wɔn nsam afei givers core capsules ɛno nso ɛwɔ dwa so abusua ka akyire no ɛbɛyɛ givers herbal mixture ɛno nso ɛda so ɛwɔ dwa so a ɛdura ɛma yɛn immune system no ebustu kɔ soro pa ma yade awodo ehunu yɛn nia yɛdwane no ɛho asɛm ɛna meka no ɛno nti no sɛ wopɛ sɛ wo ne givers ɛtwetwe nkɔmmɔ yade awodo na adokoro wɔ no wopɛ sɛ wobɔ givers amaneɛ Dr. Solomon amaneɛ sɛ doctor me hawni aduro na mu deɛ hene ɛna me nkɔnkɔtɔ nom no doctor deɛ wɔ abotrɛ yɛn nyinaa yɛ wɔ abotrɛ ɛbɛkyerɛkyerɛ wo nneɛma mu kama ɛtumi ama ho atɔ bɔmmɔden na frɛ yɛn 0543 222 470 0543 222 470 afe abusua wutie me malaria ana me na bi ose madedia malaria yare no na eha won ko ade a edro no ye ba akopɛ na ewo dwa so da bia me ka se
ama me ne wantimi ankwa ankodru no yade obisi ama me ne one said de wantimi ne me nse because de me maame anim tie na bi asa na me anim tie nti se wopese wanim yesa medie na wo maame nya me maame entimi enye possible ntimi mentimi ne wankwa ankodru yade na ama mentimi ene wankọ babia na nke yepese ye kọ no malaria duro eye ba kope ewo dwa so sanse ene tridi yade ne de tesese nsuo na etoto no ano ye den gatas ne mu nyina choku amaze ntontom no wo mfa ye ni agropre ntimi so wan wo sie de hia da edru no eno an give us herbal mixture typhoid wanu mai on no obotare wo mfe na wo what art tinta suo wo dwene ho a wo nte ase give us herbal mixture afebunu yade no abesua wo so ahye meso da bia nko akọ hospital ya mo moja na yedru moja duru ahodro na ede emma wo give us herbal mixture no na Dr. Solomon na boafo aya bedwa so se yade awodo a edi enya eri ye hu moja no yemfa edremra na emeko yade no emfu ye so ema ye hu entoyem so ye obi a edru awia kora na awodo edru awobra so na wuhuro de wobi si samre ameka se wuhuro de no woje ne ho a enje wobi so to se awode me pa meje me ho a enje ane malaria ena eya osan aya off and on awane ba na ekọ na wuhuro ba na ekọ edru anadwo awokoda na ho afo se pam woda enna wonante a entimi nante wontimi nante free baby amete kasa nkopie gate ano a na je se ohaw owom enye sa na nyankopon eye nipadua no anasa wankasa wotimi se ensesan ya be nipadua no mam kope give us herbal mixture edro no enom wasori anopa wanum nyina to wontimi ne di na che se aduane no mpo eno wo kon wakọ ho akopese o kopedia eye give us herbal mixture entontom eda bottle no bomode na kwato edro obi ese ebeboa akọ atia yade bia ebomode ewre ni pedua san se ema won kwamwa na nyankopon ebo yen no odi wura yemu anase wode ma yese emfa nante ma yade bia ntimi nkan ye nto no ema no aho eye de ne pa na se ebustu no ekọ nanim ema won so unya asomdwe eno te sa opese yade bia ba ne na ade achina opese utimi kio anase efri ni peduanum dia eno an give us seba mixture kodwa so we so pe give us entontom eda ho bamade na frey wonti bibia so akotobi wonti bibia so wo ho number no 0543 222 470 0543 222-470. Afe bema o bema yesam ekofom. Edra na dua wo dia wo da san ye fro daddy. Wo dia wo nko wo ye dada. Me so kope give us P capsules. Give us atwede da ho adro bi. E na meka ho ase bema wo no oba hia. Wuje mu ntem anase wo sane ntem no. Edro ne ye baako amanfo nom na danse a ye di fa edro we se ho ye se panyin wo hoyi. Won kasa bebre wo dware wie nso ana ensu asa. Eno ti ya ne ye ba ye mpese ye kasa ba tententen. Ye ma hunu se edro no eda so ho ne a kire bia edro no eda so ewo ba bia okoto obi enkane no ebi da so ewo ho eno nti no P capsules ne de chese enya asem kotoa etisa wo ye bema na ne Johnson ehu ayedene de amaw wo Johnson na wo chem wo Johnson na wo sum Johnson no kra entimi emba edro no eye give us P capsules give us atwede eda ho afi low sperm count se wo no wo sperms no ya no hia enyeye wako hospital ya check yes wo hawa bem eso ate entimi nyinsa ne oba edro no eye give us P capsules give us atwede da ho oba wo nso oda wo de bem hia wo nte ede na ya wo nko na otie me so nso fita bi firi wo bem eba anase nso fita bi firi wo bem ba aya na wo dwonso wo bem hyehyw aya na wo dwonso wo bem hyehyw a edro no ye baako give us P capsules edro ye nom ema ye ho sisi ye so na ye kompa so a ye de giede eno an give us P capsules edro etu enam yade ahodo ase ema chese wo bibia etimi ye adwuma kama eno an give us P capsules no onia kuma eye give us co capsules esan se ko so timma bema obema yesam ewo mpa so ekofom eno ntino wonom pi no fa ko no ka ho ma ye sanse infections betimi how ko betimi because me hu mema bebra ono ankasa wo infections ahodo gonorrhea chlamydia syphilis ne de keka ho osanso ewo koko enti wo treat enemu die no na o se treat koko no so treat koko no kwa na wo je enemu die na ebe hawo eno nti na ye kanfo adre ya ma obi a na ye de ne mie no nyina e ma for asumdue nti eno nti sa wo to give us ko no am to pini ka ho ema me be ma wo yem 13
bema wuja wona na moja wom oba nso wontimi nya wona nso wuja wona na moja ewom no constipation asam na mekan bomode na kope give us call capsules aduro enom koko na fifiri woto afifiri sab obema ho afifiri baabia a wonnom give us call capsules a ebebo oba ubu nsa emeye aduro no eye ba kope ewodwa so give us call capsules menstrual problems and menstrual pains nyina no yanum give us call capsules amaye ho atoye afeye sisina se ehia no koko ehia yesisi dodo ukoto na wo sori ana ya asem ujina won so na sa wo koto a eno so eya asem kase e de ema kope give us call capsules aduro no bi enom na onso so ento koko nti ama wani da bia na oposa da bia wuti ya wuya wonu madura kase no aduro no eye give us call capsules no miensa ena maka wansam atrew enawia yi metire se malaria de no eye give us seba mix say malaria typhoid awode unfifre tato wanu munyo don timi ne dia me ka trew se na kope give us call capsules ena afa me ka se bema eno so waye mre wompem na jonso ho aye wode ne wo jonso a na enam ha na jonso ne ba na obemem ye wo ya low sperm count ne de keka ka ho no eno so eye give us p capsules ena me sa trew se wonum p no a fa no epi so sanse koko etimi ma bema so obema yesam ekofom oyemotim bema na oba usisi ya oya oba wuntimi emu nsa koko fifiri wani basabasa ama woni padua so no eya sesa eno nso eye give us call capsules me so edrei enye na wo pharmacy shop chemical shop herbal shop bia sawo pedrei dodo etua fuani tre KNG herbal ye womrom Abidjan house dani herbal mystic Colinac, Freddie Mens, baby be a two a draw to a draw, one hour to a draw, our trog swa, one a swa, a will boom or pampemono, will be a bishana water, herbal drugs piano, Busanisa open give us herbal mixer, dear and tontom, and I give us and tontom down, and I say give us 3 capsules, give us such a dear at home, and a corner so bema as on the sissy, at that box on a home, a drain and now a baby. Someone to be a sip. Na sa woni ya won komotwetwe kwanso nkoso a wonti na ye wo ho anopawia ne anumre me so bomade na frɛ na bisa ye na anu ye wo ho no yetimi aboade ama wo bomade na frɛ ye 0543 222 470 0543 222 470 ya da masema momoni tie da sene e be sanu mu edi ehia okay. Sama you obey. My pomu din beko year na 21st clinic. What 21st clinic dear? Esuna fidia ye de yenhwehwemu. Ena esuna fidia ye de sayade. Ye wo emfidie ni nrupa. Ye de sayade o how bia ni atri. Akoma yade. Esikire yade. Ahohwehye, wo sisi, wo to asentini atwetwen wo. Ye funu, awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemoja mu nhwehwemu. Afeti esumasem. Se wanti woni padua na ase a, wonte ayare sase. Esono se wa ahoden, ena esono se wa apomden. Yare bia woni efire. Enti madu abra wonim yare no kofa bai ene da ho no 21st clinic wo branches bebre wo kumase wo ba 21st clinic wo ahwia omone ahwia total filling station ne di animhwe a eben alpha radio Accra ye wo domi market heavy do dynamo a ye nkrabata bi nso wo ba ene sahwi freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom Never be my betting so mame. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment. With the true ya. Wona baby na ye ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Sam Yekin. Ekuafo a wakɔ fuoma ba no wabrɛ. Afrafo a wakɔ epo aba no wabrɛ. Adwadifo a wakɔ adwuma ba no wabrɛ. Adrobafo a wayi gears ya drive a na wabrɛ. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka gya hwan. Wudware wie na wo de wood ointment twitwa. Wobehu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kotodwe nyina. Wo sisi mpo de enyo na abeka. Me de bi ko twi ho nyina na do wontam. The wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetching Beko. My food,
obi benya wo a na free yade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule e na selenium e na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke e na de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden enanso biem time heba me hwa ya me ka se yi ba kun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hwa me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako FDA ahwe adwadie nkwato yi mu agi atomo se eye. Oh yeah! Big Park Hotel Akan Hubio, and this time it's Christmas with the legend Massa. So guys, are you way? Yeah, Abranti Amachide himself, the serious man, will be in full flight. I feel guys are Abranti. Yeah, Kwame Eugene, that's right. That nigga will be in full flight. I feel Kwaku Flick. The man who needs Sika Daima will also be in full flight. Massa, a 26th of December 2020. Our Empatuem, Amasia West, Big Park Hotel. That's right. Rates, you know, a cool 60 cities for the singles. I feel a cool 100 cities for the couple. Time 6 p.m. till you drop. Some for advanced tickets in Biatwa. Oko and Karia Gola. Ubenya do Dobia Peho. I feel Blessed Information Center. I want Patuem. I also Benyabi. And I feel Big Park Hotel. I also put tickets in Benyabi. Someone send me Sabia. Ubet me 0244 481854 and also 0246 087292. Massa on the 26th of December in Patwin Big Park Hotel, Ampaya area. Ataki ene yati dene ni nyanse mua yariye kwankro adanu kodana esemu komu amochim ho enye mekanfo nask Herbal Clinic ede amamo nask Herbal Clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yariye biemu na yehu ne poma esibre nask Herbal Clinic yariye bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yariye ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre pem bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chem on nask Herbal Clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kwadade nyina eba abedai nask Herbal Clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask Herbal Clinic ye number 1. High sense movie chapeau. High sense bronya. 15th December, 15th January.
January. Wojimo ni atete niema ne so se. Who say Hisense niema eye papa na cha na hwe nyam kan yanso. Hisense pen out ade ho a. Yema 5 years warrant. Hey, yema 5 years warranty. Hisense niema ni nyina. Ya tete so. Every television, refrigerator, gas freezer, air condition, gas cooker, electric cooker, washing machine, mobile phone, sound system, microwave oven, blender, iron, rice cooker, water dispenser, kettle, steamer, any be break home. Aye, Hisense Brunya, don't call me. Effective 15th December, copy 15th January. Who Hisense showroom beer, and never be all beer. Ya tete so. Esro sa ubeko Hisense showroom beer na oni abedija. COVID-19 wo hihye beer, ye de gu akwam. Thank you for your appreciation. I love that. Hisense, everyday prices for everyday people. Aye, Hisense Brunya, don't call me. OTEC 102.9 FM. Okay, Edamase. Asemba badabi. Yakoya, Yasamba Bio, Asemba badabi show no, Ena wasunguswa utie. Say, Oko, your normal messages, Oko, your YouTube messages, Oko, your WhatsApp messages are Abigum. Equia freshly, Ewo YouTube Nisubi, and was the hey. Nana ya krobia sante awia bremu mazifo ya bwade mu pa ya yehwew nyankopon hira wo enne wo nepa ya da ne da wo miesua de na ye kire ye ho nso ade. Very good. Antonio Pon wa Argentina and was hey akua donko wo ya de pa se wa ye wadwen se wunyai gomua se yampa so wo kopene ba kunu de a na wo si wunya no mani nko no nemum akua metu fo se sesan wadwen na fa Yesu Kristo so kra no waje nkwa yo akua da se Mustafa Said o se salamu alaikum Alhaji Krobia na Wasante, the man with 99.999% brains. And we are very proud of you. Uduma die no eyadesua eyadekire Yankopon hira pa. Abdul Fosu Malik Mufti o se hey nana ewiase ehu ya dance ye na egu abonten enioma ewo wiase mu odu Yankopon ne ho bambofo ensia Opoku Matthias o se hey nana ena wiai mo kire made pa o na misua de nso pa Yankopon hira mo ene mo nepa ene mo nsempa modeba na modeba ebesom beve Paul and was na ya akrobi asante you do all ye show free Volta region akati ya ye new market na busa maame no to explain the thing very well. We are listening to her. Nana, I believe this woman nensam no all kano mejinidi because send ye walk kano esisi so pepepe ye be ye mu nsam hey amanfo wukrum Peter Nkansa and was hey nana Obadia is too quiet. I see from his face. Is the woman reveal his secret? Nana, can you ask him for me? On can't we infane ho. Na de obi aba for 77 na wo hu obi anima na wo hu obi hu asem se wo beka. And ye bin see that. Why? Okay. Enti eno ye YouTube wo meko normal message na maba Facebook wo na yahwe mo adwenkyra aba ho nso ebi. Ansa na ye beko no meka asembia ansa na mene na adwe kobonkomo na de na mpese mbusa akua donko ne se mo akwa akohia e wo bayem woni wo hemfo eka ho mabo kwadogum aka odi a wo se wo nyinwan no na emom onfa honhom 10 million no eye 10 pesos maku du e na ye wo mo no 10 million na ede na abanti a kwadogumwa se yampa se opese ode ne ba ekokotwa so a die na abanti a wo waya wadwen se ompene akua die ntia yimano die ninti amana bane se me wonim se menwini panam edada yi wokuye mani nyina ni se menwini panam asemba badabi enti chinchina o se wontu yeska na akola na ode ne beba enti se mimi nyi akola ne de a ode beba ni wo so se mabonu dua nti ye frɛ me wa ahemfi a me obaka akyerɛ ahemfo ne sɛ mabonu dua ama na kosama nti ye be frɛ me na kyese amamele wo ho ya amame ma ya ama ono no ho ato no nti ahemfo ne frɛ me no na me so me ka kyerɛ o mu sɛ enye duabɔ na sɛ ye duabɔ a
nka saa mmere ade na apia abontena mu obi ate no nka na fura do anasenka wowu anasenka wo hu se bibi ene nam na we de ye boronko an ye bono mo ye ndai ye bono pa mo ye ndai ye bono pa mo de dia na bono nye Kenya de bono mo bono sen se aba me se nkola ni bi wa ahemfo kide se bi de dabi achi ebi ye penene sene no na se bi wo mana se obi wo ho na se mpanimfo ni de na aketewa ne mu maame anu papa se mpanimfo no mu de ani mo na tia no enti saa na tie enti ono no sese mu ko nhyiamu a oba wo je se wo ntimi ma enti ano na yenso ye kire no enti ontimi ma no ehe na mo mo bono se wo ntimi ma ne de ye na edura na adwo ba bia wo bia no ye toa na wo ho ekobono ukobi na mi mu na mi di ani mu nso se mi ko mo ko bono ye bono pa ye duru wa na ncha se mama nkola no wo mu ke no nko a enti so mu ke na etumi pie wo honam ani etumi pie wo honam ani e ma ni su e ma wotin se wo betimi ayese de wo so da ye no wa woni ne da ne de won so wada ti wo hu ne de wo ye sire bia woni ti force na wo so le de na bia be hu de wo ye ko kete ne so wo nwene se eye bibisa anso na mo bo ne honhom no etumi pie ma oye ye ne ho sa wo sai bisa asemba badabi enti mo bono na yan fancho ne ba no hefa na wo wonim se ode na kwa wo wakosia no ne ba ne de se kuro ni mu ankasa unse kuro bia no na se adwuma bia ne wo na ano nti kuro ni mu ase kuyo no dooso nti wode ne kokuyo wo mana makosia no wode ne kokuyo wo mana makosia no se opeso ode ne kosa kuyo no mu koye de ya na gese o so wo kunu de na hyeme enti wobi kura kan si manim se duaba mpa obi bo obi dua no ne ba ne di ka wuye nti boy ne ba ne be di ka wu na mka kire nipa ne se me mo no dua sa nipa no wono nso da kuyo bia wono nso so wo sa agomuya ne yi fie ho nti wono kura nso ma agomuya yere no ma me bebu nkotodwe pa me chew se wate se ase me misi mekum gomuya ba ya nti wo pa me chew se wono no kura ba ya na afom ya gomuya yere na afom ya wo sem nkotodwe gu fom o pa me chew ne se ya wote fom ne wo yare ye de ne ko hospital nsu ese yi na waban ene wate asem no wono nso wone me ye fa wontimi ntina wonwe se ye no kura mpa se ne bana kasa atia me anajuo awia ni nkotodwo gu fom opa me chew na me se me nka ahwe asemba badabi na nase no ena afom me ne ye kire no nti gane ni akola ne de me ni obi ya ni bibia ti na de kyenye no wo hene ne frɛ me wo hene ne frɛ me 3 times na me ka kyerɛ ne se so wo wani edi huhum asam de ya asam no wo me yankotana so wonim se woni ani dua won pɛ ne baby ntana bokotana so ya ntana so o mu ba 3 times nti to so 3 times na me ka sa asam ne kyerɛ no ti me ko kyea me ne ho me ko na ne yiri so wo dua nti me gina afi o ka kyerɛ kyea me ne se efina korese na no soma ne se o me ka ntam se da se ye betana so ahwe no wansi me fie o ne yene so ka kyerɛ se wate asam akola ne ka kyerɛ ti wo bia ama me ho bi ti di be 5 days metia na so wasan da makobo abo so ahemfie am so ho da ye o hene kase na me pɛ se beduru kasiem ama me nu mienu nyina yakodan ye ho adi ama amanfo de aye asua de efise obi wa okora na ani adi oni sa atumi ni bi na ye de ato no so ye bayifo nada nipa no etimi man ye history da abusua nim etimi man ye history da kuro nim ena asomesi ye bayifo ena asomesi ye bayifo nipa no otra okora no wantimi wa otimi hia timi kase we ye bayifo ye de na fa kwan bia so ye nyan so na ye nyame tumi na ye da ye boni pa no ho ban na wonim nyame tumi minim nyame nyankopon na bo me bayifo nim nyame tumi ahonhom nyina sa nyame na boy enti bay yesu nyankopon adenti na bay yesu nyankopon eya ye se so enu nti na me si minni bone no sofu tumi sofu bia na otimi sofu obetimi atu bay no no so ye bayifo ana sa no ye comfort secret nipa otimi tu bay ye comfort me na me ka kire wo yesi ye de nachi wade ne kan wontimi mfa nachi wade bia anka no wobetimi akasa wutu bre na no ase obesan akofa betimi won obi a woso watu obi bay 5 times bay ye tu ye nsan akofa bi mu wontimi nkofa bi mu akom wo bi so wo sesa no yama no kotu ehye no yama na wonwi ayo o mani pa no wo bedi how na ade atu ni pa no so ene ne ma ene na sefo so
Baby, I didn't feel no. Monko, na monfa de ne nkoma wo mu na monye ho ne ma ne mfira busuanim. Na munyi wo bia team flase. Na sa we wa adwen se sofu bi se. Obetimi atutu baye, obetimi atutu akom, obetimi yese wo boa me se. Na de a wo si Nyankopon ene hene no. Na se sofu ne nso kura Nyankopon. Eno na me kira wo se. De enti no wonfa ntumi mbo baye. Ena me kira se asofofo no. Sofu pa de sofu bia no ade baye be ko no obeka acho so obetuda obeka so obeye ndey on kasa obetuda no obeka so obeye ndey ono ankasa ebe ko huhum awuram o ma no kola mpie wo maame na no won kan kira akola no nso ena won frɛ ne magina ni mu se otu ne baye da obabɔ ho mpa ye asua frɛ urade obetimi ni akola ne abusua na hyedem aye fasia bɔ ho mpa ya da na amom wo asɔndem na asem wo baabi kakra bi na Nyankopon na betimi abesa akra na beye yare enye yare a obi nkan to se kɔwe enam no obere na nam no ya se yeso mo ana mo ebi nwa ebi we ne mo no umo odam a betimi are na mo no enu nti na meka kyo se ye ne abibifo ne nya beye a ye nim so hwe na nka beye ya ade a esom bo papa se me wo beye sesi ana minim se me beye ye metimi akwa ama no ya basesi a o de hey metimi akọ anase se bibi wo bi pese wo ye wade bi a mi wo ba bi amaba ha se amahu ne na me wo ba bi na se wonnam kwan bi so wo bi pese wo be ye obibi a ebetimi atwa akere me se nipa na so me se na woni ne ye firi ne hwe won na ye de na ekọ no o pese wo be hu metimi atwitwa agye me wade bi wo honom e bi ade wo panini nim ye metimi de bayi aba na se panini ye metimi ahwesi bi a wo si bi ya ade na metimi de bayi metimi aya ade enti bayem technology wo yes mo ye bibia bibia wo bibia ni wo bi nim ade bi a wa ni wo so bi wo bayi okay awiai Agbeve Herbal Hospital Nyankopon nhira mo monso afi mo ne ye dini yie Nyankopon na mo so maboa yen Agbeve Herbal mona yade awura mo akache a entumi mpia bio Agbeve Herbal atiefo nokre ma mensew na menka nkyere wo se wo yobi a yade bi abeda wo so na wo ko a enkwa tutu anamo faka ye kwadwe so si wo kwa mu station ni opposite pepepe eho ya Agbeve Herbal Hospital na heise oba yade a oko a enko no yete yade ase ye beye hwehwemu ahunu ne kofa bai na ye de adura kan Agbeve Herbal Hospital. Your number is 0246 59 5256 Agbeve 4. Your number no. Atadwisam coffee organic tiger nut powder. Na sa atadwisam 100% organic. Where sich the yade how blood pressure was so when you atenkampam vitamins ewo form we dia no vitamins ahyemu mantu dia ema we immune system ne ho ye den yade bia ntumi no ni ahusie atadwisam coffee organic tiger nut powder bra wo take fm ha be pe bitodi na bebo wo kobreman o se kwadwo street ni mu UGC kwan so ubenya bi ho fra yen wo 0247 995 160 na coffee for no yanye ozo abapamo the fastest market on the online. And I am used in the online. There be cha Adam. Obrofunye tama ya literature now when you on the online or in the on Obadia chame boame. I said me abapamo the fastest on the online shop or in the online shop. Online. Minusu on and I say in. Online. Me pesa me can on the online shop and in the online shop. There be online shop. Anwa. Okay. Obese obrofo. Me fa on there. On na ye. Ofan kwala dia obese obrofo. Okay. Enti unya ko Google Play Store and App Store. Wo dey download abapa mod wo simple. Dey wo part to bia no. Hona Mr. Otenom enra dem tratre goods no yima me. Enra paper no dem tratre so no.
ehona yenua no mo ewa aburukyire no USA fo no wo mo koye ya wo mo ko oda a 32-inch flat screen TV yam fancha listeners first the obedi first second Binaton standing fine ewa bapa mo ho second third ne de ke adu ni Dr. Dawood ke adu ni Dr. Dawood ka and you mpo shokon say Dr. Dawood aba ho and you wotie wo pe shankon and then what the kapa what the kapa enti abapa mo wo mo nioma honte eye papa wo ye ya na dem untumi ntua ye mo atua ne kakra so a ne ye de wade abro frayen was 0555 557193 Charistic Ventures Zahara Mixture any Zahara G capsules yen ye diaba na eye nemu yade ho adwuma na eye mesra bema wako wura tokro bonim anko yie oba wa ma pen drive boni bia be wura tokro ni mu nioma wodi gu mu no na nye aho ti ama obodi ne kura ne nko yie ensuo bi gu bema won so nsansem bi gugu bema ho enya de pa pe Zahara Mixture Zahara G capsules faka ho nanom uni problem ena bema wa ye mre wo mpamu a umre hwe no efridie fre die fre no ena woto Zahara man capsules a ebe ye fri ho bamna betumi agina so abadwuma o obabadwuma pa wate ko pebito ko ba bi eton ro bia why ubenya bi 0246348334 Savior Food eye diabetes ye duane wa sikire yade ye wo so na wako a enko no insulin panie ena awo Savior Food unya bi dia ebeboa wo why Food and Drugs Authority for agiatum Fred Dr. Savior no mo Savior Food ni bini 0555 789698 Roller Steel Gate any automatic garage door no eye Donima Steel Complex for ene diaba omo the very quality materials ene diaye ufie garage o warehouse o shop no ano ba be fa ye nko susu yenye estimate ni free measurement ne mfa mawo ni enko yade ne mfa meto ano mawo ensuo begu so awia beboso apetampe mitrimiti wotim ho wate wotim di otim wate enti be fa ye free kumase ha ye wasafo YF Junction ye be Ghana Revenue Authority for office no yania ne de tropical na doana ba tropical nails no ayo a carpenter for agiatum Ghana papa freyen 0244 12 3325 na ya no nkasa 21st clinic sciatica ho adwuma ne yo so to asintiri mu twetwen wanantu ana wo nantiri twetwen wa bra 21st clinic ye wokumase ahwa ye ni total filling station no de animhwe ye ben Alpha Radio stroke na ebo nka ye no bra ne anyimfiri o ma wate ena yade bia ha bia freyen na ne discuss 0540 311 311 Future Life Smart Food aduane na nim before na atena se aka nim diabo nim dia so ena om dia ye sa aduane adofo Future Life Smart Food na yo pa memfa na grow obi o hono mo se me yade no yade bia ekowu agesa abekra me adofo we immune system no ena ye weak bra wate be kire yen yade ni mu na ye hunu aduane esese ye de mawo di ho be ye den yade na daws won be kire yen ne ma ho aduane na di wate ya Bolivia Enterprise ye wokumasi sofo line alignment ye ne multi home di animhwe 0242878090 your number no Nyaminsa Wom Heba Center maame basnade wo ebuakwa sepase bodwesa anwo nkwanta unya duru ho na aka se wo pa abrewa na wonya mfinhia du owotwe na ode abibiduro eye na adwuma no a eno ano no maame we wo se wuntumi nwoa bra enti ne frɛ ne abrewa basnade eba esene ade stroke di wato sisi yade hania enam yade kokram yade anase wutwa ni nyina abra wate na abrewa moa abrewa powder ni nso bi wo ho oba de ebi da so ha ebi da so ha good enti wodi wunya abrewa powder no a ene ya man bi wate yo be ma bi weekends mekwa akosra mpofo fa yogurt aha kira mpofo weekends mekwa akosra no mento yogurt nka ho ena milk ena milk so mento so nka ho enti kira mpofo mekwa akosra no the order be ma me ne no me ye ne package ha na ma toto emo ne anwa aka ho na ire na me de abrewa pada no aka ho atu ni ti no so na me akoma mpofo enti ya akira mpofo why
Kwame Osempa. Hey, wabu ba asem je osemenya asemeye. Enti I don't know. Enti bra otake hana beji abro wa pa da bi. Yogurt ebe bodwuma 0246 45 0718. Eye abrewa number. Easy. Mr. Otimbonsu of United States of America. Mr. Pia US baby. Mr. Ben, Sister Dora, and Mami Christiana Moses. A wo restaurant wo US ho. And a bedafo we nyina betna. No biom no more life. A wo US ho. A we yadamase mo order na mo ye free abapa more. A 32-inch television and a Binaton fine. Yen sacre. Abedu. And no dear. And your man no man the ababedu. Okay. Na bedwafo ne idea na nya medu ye. Okay. Waka wamate. Okay, wamate. So we ya. Wamate. Remember Monday da. Enu se kire nwumra no. Na me yembra Monday no. Enfa wo kra se bia na nwumra. Oh ya no sika na ba. Enka and ya wado do ame. Eho no adwoada ne wa. Money ayi no ya fast. Pau dedem. Enti Mr. Bonsu, we there oba there mo na kan. Okay, some bram. Na ba ho aso na ba bi. Na za go se. Ebe simi so ana. Wo se ni ye ne ka. Ebe simi. Asa akora na wo ko fa papa board. O si hey you. Na ha. O na bo se you were free. On sa na no ka obi didu abotu obi so se bro nya ade. O se pani mo nyi bro nya ade. Eno on so se so no obi man bro nya ade no o gise kimwa. Avele no opa chow. Next time. Okay, bram. Yo akrama mi musa ma mi ba ko mienu bi na fe. Odi busa. Ohima adaroma. Odi busa. Ana pesa obusa. Ah, me bisa mienu. Okay, busa mienu. Ani en mienu na. Ohima adaroma wa bo woru anu kram se friends eh. Gomua. Go bo gomua dua. Me pa cho debi. Omo ni dua. Me pa cho debi. Abedafo try to get Gomua on the line. But the phone na do. The phone na pa enko. Ahun pa. Na fe mu se mu di ni nwan. Mo anka se nipa. Wo se mo wo adwuma kuo no mu de, mo kuo no de. Mo fo kuo no de. Mo nyi nipa. Ono na enwi nipa. Ebiwe. Ai. E na wo na ye gie ade na de abre wo. E de be nti na odi nipa na ebra. Eba. Wo so de wo nwi nipa. Na ojidwan. Na odi nipa na eba. Se de ebema me ne ntam aye basabasa no. Nti na ma na ye saade no. Se wono pe a kire me se me si menya akola ne de ya. Ene enya adwuma. Ena me nso me kire ne se me nwi nipa nam. Wono ya awani me se me nwi nipa nam. Ono nso sanya ade bi se wo beti ase. Akola na na wode ne bebere me. Ye wono ane ba. De me kire ma adwene ne se. Ye yama mre kire se. Ye si ye ju phone. Phone ye je. O se me mfa phone mre o. Onya sika no. Onya sika ni ntwia. Onya sika ni ntwia o obi ni de. Esa no an wode bele me. Okoton ne ba no o ba bi na wode ba o diska ne ba. Eno na me nso me kire sa akola no so me ma ne nton no. Na se de wo kan si de ayi sa 10 peso 10 yi de se 1 cedi e wo yen ha. Se de ne bo nya den nti we na gomua wonya. Ye, wa kan awie. Debi na wa peso aye de tonzu akra. Peso no. Eno na me nso me kire wo se sa peso no. Ba ko e ye 1 million. Enti sa 10 million no. Gomua no we menyi ni se ya ade a so kye ni se wontimi ntua. Wona wo kan sa. Ebia ya wo na ngunu sisi a kwensi na yi na uti me customer me 10 million wa benya sisi ye debi wonu wo se kwensi no wo na betwi wo o de kwensi no ma akoma 10 no eye 10 million enti sa 10 million onya ena ebi nso a meka se eye wo dwetire eda ho no e wo sunsum wo ani wo so ena wo kofa betu ya sa ade na wo kofia na le no akola afom wo no wo pa acho na amfa nche wa ampa me chewo wapa me chewa se nipa ni ne nyina wapa chewo nipa ni so ampa me chewo ene wo kan de wo pede kire me se mimi kunkura woni mi se me ye bayifo amma be ma ne hu so me ye bayifo anko na mebusa ukrom ho na wa ma busuafo ene chese mi ankasa no me da abusuam asabio mo nka fra nana no me da ahimfu a wo bie wa no akasa awede ne de a kire me ahimfo nyina nim se bi sa wo eno kura na amana ye wo mu ya se me family out wo bi anche na adwen na wo ku mani masasa ono nko ni nipa wa kan kire wo so obi nka bi nchire me da
Ono kwa ni pa ono na so obi nso beka kyerem enya me ya se sabio me pamoche wo mo wa adwuma mu na wadwuma yi mu nipa bi ebie na no aka wadi bi akyerɛ abontene ni ka kyerɛ wo enya wo ya se adwuma ni de atwa to ohema obeye ni pa de ba de pa na de aye no ani so amena pie friends wa ye ni sunsun mu amena pie ni so aye mo ye nsem ma me de ne se ne obi ba yaro ya me wura mu tie duro ye na sisi a obesore de wa se nipa bi ya de obebre ya dance omunya honhom mu enya honhom ani wo so obebre nti obi kura na enyem kura wotimi ba obi wo ne batache na saniti ne ba bi otimi de ne ble me se me sro ma meduro mitimi kyere no ene sister bi kura wo ye ho wonyem o so akwa hospital ne yem wo da kura wo na kyere na duro wo onu bi wo ye wo si ni wo duro so ne no mo ye enkwada wo di wo duro aka wo mu nyina de mi nsura anka meka se wa ma wo ho ya nya ne sa na me cho se ba ye de ya nya ne sa ye mfa ba ye nche sa me ba we kura me mpana sam sunsun mu me mfa me ba ye ma no asem ba da bi so what de me chena ampof yeah eno donko nana na hima ni bisa onsem bi enne no yeah mpacho ade ekura me ye ade me pacho eya phone ye de yakọ good we ye de eya dark ye de ye de shey ni that's it we ye de eya ntoma ye de ye de fra okay be ye de asemba badabi se minyi ano sei ne mfama mente wona se oh se ye japade se ntuma ye me japade ena wo so dark yi wo japade metimi aka ze be ye ne ye me japade wo japade good on se be ye no se na wo kase me na me de bisa wo question oh utimi busa minim se abenfo anajo ana mo ye munuma ana awia nyina mo ye munuma awia ye pa mo ye munuma awia ye kwa be na mfa so mo ye awia de no se awia no ye kwan ye fa so ye ena anajo nso de ye wo kwan ye fa so na me se awia kwa be na mfa so mo ye awia bi kura metimi adane me ho ebi abo bi so metimi adane ntatia ebi amo wa ha ya munim se mo ne ntatia na nam nso ne bia na ye mimi nipa na mabetale ya nti mo masema mo kanya munim se abo na wa nso ne ye nipa okay good be ye de ye ne ye tie ye se mo ta hia wo bola so edua so se ne nokra be ne wo enye no kresa mo hia wo he obi a ne ba bia wo hia ebi wo kura ekuro mfimfini mutimi hia ebi wo ho a eyegedua bi ase a emlantie tenase edi nkomo anase omu eyebu omu anigye mutimi hia ena ye wo dwam se bi edwa kese akuro no edi dwa wo no so mutimi hia wo ena se bi obi wo nso kula na solidan na ankasa na ye hwa na bi ene na dwonkuye na afi obaso wo ye no ho se wo ye holy no so yetimi condemn na so na wo ko hia so dem wo yes yani ye wo ba bi bebre ya okay ni eye oh agra me ba ene eye den ena wo ne fence gomua adie na enya najo na ekoye awia na ukogina nsuo ho ena nsuo ho momu na o frɛ onyi ni sɛ wo yɛ konfo me pa so eno nso wom me se onyi ni sɛ wo yɛ konfo me gidi sɛ no nso wom wo yɛ konfo me pa cho han baby na wo yɛ bayifo me pa cho han konfo to me yɛ bayifo me pa cho han konfo to me yɛ bayifo me pa cho han wutimi ye na baye ɛne ɛsɛ ne wo de ne nyɛ tetetete abosum me de tetetete pa na mi sha na ye dan na wa wo ka se nipa na nkasa na ode ade ne maame no na wokom nti wo de fra ne ma yes nti wo ye konfo yes konfo bi aye bayifo konfo bebre akome last question se na me pese obi na me pese me hu se o pese obi e hu so oye konfo ati wona me ko fa ho a me hu so oye waja tu se oye konfo o se bayiye wo de no wo mfa nwenam me pa cho de na wo die de na wo wie de na wo nom ye pese ye hu e wo bayiye mu ho na bayiye so ye twempra wo se bayiye mu mpana twen se tumi no bebre wale me wo me banon ana se bia minu ya bi no na wo ye me fa mema obi awale wo de na me pema de metimi wale se ye ne ma ne bebre da ne mema
ɛna mɛɛma no so bebree nso dan ne wɔ baa na kwa bɛ na mfa so da wɔn timi sɛ wobɔ ebi bɔ yata so sɛ asɛ yirima no sɛ wo kunu no deɛ na wo kunu no bɛɛ ma na wɔtu aboɔ no na yɛ ase nti dura na adwena na wɔde kɔ nti wɔne wɔyɛ ya ne kyɛ saa wɔraba wɔne wada ti mɛma bebree ho adwudwu nyinaa yɛ ho adwudwu nyinaa yɛ abayifoɔ na yɛ saa nti wo de wonim sɛ wo ne kunu na ɛda no wani agye okay na last time na bisa sɛ deɛ na wo de wonwi nipa nam wo nti deɛ paa na wodie deɛ na wonom deɛ na wodie ɔbɛyɛ nom ɛyɛ ade a medi paa yɛ kosua ɛne mi kunu koraa yɛ awo wonim sɛ kosua me papa na bɛyɛ kosua hɔ ɛyɛ ade na kosua yɛ no ne yɛde yɛ biribi a dabi mpɛsɛ mkyɛ sɛ physical kosua bi na wodi no honhom medi no honhom ɛne pie mu namani kwa bɛ na afa so di kosua no wonyɛ kosua no honhom mu di pie mu namani metɔ sɛdeɛ metɔ no ani wɔ soɔ sɛ saa na metɔ no honhom mu yɛtɔn kosua hɔ yɛtɔn bibia no ɔyareɛ nyina se yɛtɔn ne ho ayɛ ntɔn enti obi betumi atɔ yareɛ ɔbɛyie mu obi kura no aduane tɔn mimi sɛ mekɔgyina aduane bi na mhu sɛ wagye enura na asɛ spirit bi no wɔne tɔ de no megyina wa yɛm bɛhye me sɛ yɛ sɛ megye aduane tɔ yɛ sɛ mekɔ kwawie ɔkɔ asɔre mepa atɔ first na mekɔ ne de menkɔ asɔre fi sɛ saa deɛ no ɛpay out no de megye asɔre na nti na ɔkɔ asɔre a na otumi de kɔ na mekɔ asɔre de a na saa tam na ayɛ sɛ mema me ho kwa nti ne ntimi ni makyi nwura asɔre de mu nti sɛ me ho sɛ yɛ japadeɛ de a ayɛ sɛ me de yɛ adwuma nti wote ha yɛ wɔ ha wayi ɛni ha ɔde ato baabi mede ato baabi a mede ne to sɛ nyɛ baabi nyinaa ne yɛde ne kɔ nti me ne mo kasa ada no wantumi amfa ama ha ade ntia ɛne ha deɛ ne mmɔ blasa ɛne ha deɛ ne nhyia but ebi a deɛ a wobɛhunu sɛ wowɔ ani deɛ bi a bɛhu sɛ bi a motia bi di makyi anaasɛ bibi sɛ ɔnwula dɛm mo ha wobɛgyina abɔntene hɔ atwɛn me wobɛgyina abɔntene hɔ atwɛn me nti sɛ mekɔ a wobɛdi makyi ne makɔ nti sɛ wobɛyɛ w'adwen sɛ bi a wobɛyɛ me biribi a ɔbɛba abɛyi mafiri ha abla wokora wohu me bɛyɛ mu yɛkɔ retirement yɛkɔ daa sɛ ndɛ waa na wopɛ ayɛ sɛ adwuma waa na wapɛ adwuma na ɔso wakɔsua nti sɛ wonyɛ bie mu di a sɛ wonyɛ bie mu a wobɛyɛ ndɛn wonyɛ bie mu a sɛ wotumi kɔ wobɛgyae wɔgyae wobɛtumi ato atwene wo ankasa wontumi nto ntwene kyerɛ wo ne wɔ m kɔkasa saa kye sɛ wode obi kɔkɔhyɛ mu ana sɛ wopɛ de a wobɛtumi obi a wodɔ no wobɛtumi de no si wanan wonnɔ nipa no de a wotumi de nipa korɔ de ma a wɔntumi de n'adeɛ ma anaasɛ sɛ nipa no nso awudi a wo nso wotumi de ma ne busuani yɛsɛ yɛwɔ bayiboa wɔ hɔ ampa sɛ obiara ne ne bayiboa ampa ɛno deɛ no korɛ sɛ ɛdipɛnde ntɔn nso a wobɔ no ɛna ma wonya saa bayiboa no obiara wontɔn a wobɔ no ɛna ma wonya saa adeɛ no bɛyɛ yɛ ade bɔne wogye tom sɛ bɛyɛ yɛ ade bɔ yɛne yɛ bibifoɔ na bɛyɛ yɛ ade bɔne ma yɛ ɛnam sɛ nsɛmɔne a yɛde di ɛne nam a yɛde we yɛde kɔndɛm yɛnua bi yɛde sɛ yɛnua bi adwuma ahoɔyɛ a pɛsɛ me nkum ɛno nti ɛna ma yɛne yɛ bibifoɔ no bɛyɛ ne mmoa yɛn ɛnam a memeka kyerɛ sɛ buroni wɔ bɛyi a ɔmfa nsɛe ade wɔde yɛ nnwuma ɛdeɛ na gomua bɛyɛ a ɔne ne mmienu ntɛm saa deɛ weyɛ asɔre ɛbɛtumi atɔ gomua no mguase a wagu me no deɛ me ankasa no koraa me a me fie ahemfo no koraa ɔmo ani abere ɛno nti na maa me frɛ mo a maduru ya no ka me ma sɛ kɔ awa papa yɛfa moto no ɔnhu yɛ ho a yɛntaale koraa yɛde gufo wɔ agyanhye ɔnhu yɛ ho a moto no koraa yɛde firi yɛ hɔ koraa bɛsi gyanhye no wobɛpie fo wa yɛpie fo wa sɛ yɛne yɛyɛ ma nso nso yɛbɛpie baabi ani fo wa gamale nkwanta ne so ɛhɔ fufuo bi wɔ hɔ ɔno no hɔ ɔno na mɛ dɔkada wood saa fufuo no wood kama yɛ naso wɔ hɔ bayerɛ mɔ nkwanta hɔ ɔhema no fo wɔ agyanhye maame no fufuo no mekɔ hɔ akyɛ ntimdi di akyɛ meankɔ sɛ hwi akyɛ dɔk na sɛ hwi te sɛ nsesei menua sɛ hwi yɛ bɔkɔɔ ɛhɔ yɛ bɔkɔɔ wobɛyi na ɛhɔ yɛ bɔkɔɔ ɛbrɛ te bɔkɔɔ yɛda nyame ase yɛda nyame ase mekɔ wabrɛ Christmas yi mekɔ wabrɛ yɛkɔ nea wonyino I have 1 or 2 things to do so ɛbrɛ te pa yɛda nyame ase yɛda nyame ase dabi hwɛ ɛwɔ brɛ
Sahwifo na asia no. Moma sahwifo nkasa. Sahwini na duro no. Nipa na wo ye no. Ono ankasa na tia no. Hwe. Wo ka say Dawood ointment ya ka. Dawood 360 capsules ya ka. Dawood ointment ya ka no. When you say we quite you abede no aye. Intina as a time be our society with Sewi. There na Sewi. Any Dawood 360, Dawood ointment, Dawood herbal mixture, and what yentia, they be our society with you. Agra say, oh yeah, Juma. Fred Bibi, officer will establish a Juma. Sometimes no business location. Idea here pa business for no sano mokano. Na the entia Sewi. The edi kind no say ya wo mi wo sewi good me mo senior ba ya wo mi wo sewi good nti me from ashe sewi okay na the atos me me say hu say adoma chede anyame de adom mi edi enti na me mo sini na ye ko wo mi wo sewi ti hwehwe mu na me hu say sewi na wo kwa obetimi ewura kwaye otimi wura kwaye nim koduru ba bi say wonni akukuduro pa obesan wati ontimi nkobio me say last na me kote aduro bi na mugura ma du ba mi du forest ne ba bi no nka me demirika na esan apie wow na me nya akukuduro e ho na me hu se nyankopon ahira o man Ghana do sure na obatie di se ye wo ahoma bi a ebi wo ho na nya ba 200 years e wo kwaye wow ebi nya ba 100 years 90 years wow e wo kwaye no ani ye wo ahoma a obo se abobo saa te se akonwa na apagya ne mu te se wowo asa wowa manchire akaliti ni ti atoso no na ya ahoma ni nyina ye de yaduro ye wa ahoma wa ko ani mu te se ponko ohun na wasa ko pagya ne ti on se ponko dina ho a se de ne ti no ne kontenten no saa bon sa ahoma na si ni tira sa na apagya ne kon se ahoma ye de yaduro ye wa ahoma ebi ayese ensam yenu sei afifiri ha na afifiri ha ena asaye kurukuruwa dem ti se onsam yenu sei na bo eda onsam no so ahu ene ye wo ahoma ono nso no se wo hwe na ase ewotire ena ase ebita ehye na chi ti se de ye de bribi akwada ehye na chi no ni nyina ya ahoma e wo se hwikwa yim eno na wo keke kan sa ahoma bi bom e de ye Dawood 360 cap sa ahoma na di ase e ba se na chi no maami bi ani ni kunu aware emfie maku aduonu ba ko 21 years agraba di edi se me ko wai sa ahoma no e de mama me ne sai ene wa wontafo wow na nyankopon agba ahoma na ahoma no ho na ase de e ba hye na chi a naturally no the ba scientifically no e kire wo se e awadru unnim nso a unnim nti me kan homa sei de bom se sisi yare imagine se ahoma na abobo saa da hot se akonwa e na apagya ne mu saa enipa ye sisi no se chim sen kra na ahoma na abobo saa no betimi asane nti ye betimi de saa ahoma no aye sisi yare duro na nipa no emfa won ne sisi ne se de ase achim bia no ebetimi asane a obesan atene enna maka bom aye Dawood 360 capsules enti die ne hawo bia san homa duro Dawood 360 capsules esa so no obi a ne sisi ye ne ya na ne sisi no kra de wa pa ba se de ase de wadi dem wo wiase a ontimi nante kra biu onya Dawood 360 capsules na akra ne sisi ne emfa ho ne se de bebi aduru bia obetimi anante wow de obi wo ha waka dem emfie nson obi sisi ye ne ya ewo asokore mampo ewo hifasa ewase ha o se emfie nson ne sisi ye ne ya waka dem abontin se ohunu bi da oto Dawood 360 capsules maako ensia o se de esi ka duro no ho asem no okogina fa ko o mamoto maako nsia e no mo de koma na wodem onom na anopa miensa anumre miensa o so onom ntoa mienu wie no na otimi pia abonten ena wanom nsia na wie otimi nante wo bra onte se ne sisi ye ne ye onkura poma ne bio enti Dawood 360 capsules se wa heba wo mampon asante mampon maami bi se the whole asante mampon on edi adansia ma obi ahu se adupa aba asante mampon e wo se wa heba adentra ni kotodwe o se achim ya mfa wo no ya nanta na ni kotodwe ne hono yi e na afi ebe chim ya na adane
nti yes an waye nro bia emfa osan de poma ne nante nti ote se ye ka ho asem no se asem bebe de bi de se kro bia ka asem aye no kre ma me nkoto bi na me nsonhwe e na okoto bi wo se wa heba ono maduro no nansa so no na ne nan no en ya kese pa obi a ono maduro no 3 days na en ya nti no hu ade kro esa ye ne ato aso a be se 2 days e na ya oni jae se na ne nan na achia no esa atene aba normal wow. Nti ya oni jae no afi ne nan no atene apoma no so wato atwene o se ye ma no kwan a obeba uteke fem asem bebe de bia abedi adanse am obi ahu se edro no ye adwuma adentina Dawood 360 capsules no da bia ye ka se ene Dawood ointment no ene nante bom adentina o se ye wo homa bi wo ye wo enro bi wo Dawood ointment mu a eno so na ahoma kan wo 20 ye ahoma wo ena ya haban ya ahoma na wohwe sesadua yamdua ene bofre na eno so no ye adwuma wo dompe mu enti dompe no ene sisie no on say sisie ne ye dompe mienu na ehia ena dex won finfrin ena nsuo wo mu enti say wo behwe ointment ne so a san haban ye de ointment no ebeboa ma de ye de enhoma no Dawood 360 na enhoma na ye no ebe ma na ye adwuma ntentem okay nti obi wa ne sisie ne ya na say wo say wo use Dawood 360 bi aba say ennan ansa na ne ho ato na or the Dawood ointment eka ho a ebi o use mienu ano na ne ho ato no secret e wo mpa no okay o so bi wa na sasabura ye no ne kotodwe ne ya ne sisiye ne ya na aposo nyina ye ne ya wa ontimi nante o start say o use Dawood 360 capsules no the Dawood ointment ye nku a wo de sra akura britie obi me sore ano pase ekusi anwumra o mutimi frame adanse ne timi basa na mso nyankopon wo yo nyame ampa sure because what mama hu nhaban na me ye duru amemre good what I say good enti Dawood 360 capsules Dawood ointment there me no kese na ye duru a e wodwa manso very good obi tekam tobo obi tekam mu opesuo sie de nkan ba number no ansa na on fa number do no nsi 0244 88 64 37 0244 88 64 37 yeah akura meka asem bi wo fidue mu ase be ma aye kojoto agukura empeja senye diabetes na aye na on se be aponche ne be ma nomra aponche be ba ye koma yanka ezen 10 cd 5 cd ebi mpo no ebi kura nru ye to aponche be ma na ukosi obi kura obetum di acha ye kojoto kura na be peja enura na enura echi pick up bi we park ma adwuma mu a aponche gina pick up na echi ade ya Obrahim aponche be ma na me ne be ma na ye dura ma na msi da bi wa yi ne be ma no fa yi se nipa ne to aponche ne be ma no nko ade ba no de ba ya onua hodo miensa wow ya de nua ne ka ho a ya de ye duro na eye kodwo to kura na se ni tire ya dana na dwuna be peja dana na duro ya bibiduro na wonni ma bibiduro a microphone bomb ho safo hine sa we bisa no ahaban din onima de kro obebisa na homadi onima de kro obebisa ne dua bi din onima de kro but Dawood ye wo meto kwaye mu ntino mi wura kwaye mu mi hu haban mi hu homa mi hu nua nti me ye dura enti na bia obehu mi bia na mesre sure me mu na o na me na ma mentete because me ye duro nti me nim de me yo very good yeah o say Dawood e ba misha eba ese nche you ena me number bia eto da bia baby ho mi zero musi ma me fans sehwini na ekono wow sehwini na ekono wow adintra because makan haban Dawood heba mister meden haban na abomu na mede aye Dawood heba mister na ntontom na every Africans ntontom na de malaria ba malaria na ekum Africa for na sen haban wo ho a ntontom kosi so obewu na Dawood minim sa haban na den na wo se mede ba yaduro na ma ye Dawood heba mister ene ye bomra ne sehwini na duro no enti obi a etridi yade malaria ne hano no ye wono nso hia ye Dawood eba misha atonsu papa bi o say o aduro agidin pa wo kroma na ne malaria be bia no no nom na ansa na obenum ama na akọ no so nom ntoa miensa na ansa yi okoso okoto bi no ne malaria ba ne ho wo so na nipa na oton aduro no say Dawood na ansa nkrofo di ho adanse pa enti tobi na koso hwe akra ba je di say ofre me no say aduro anka onom toa miensa ansa na ne ho ato no
o yusu Dawood heba Mr. Ba ko pe. Ba ko no onum wie. Hey. Onum wie. O say the half wanum efa. Atiri ne ko. Yeah. Obi sam say Dawood then na odi aduro no. And I'm saying haban. O ye sure say haban. I'm say o ye haban. Say we na haban papa no. Say we na haban papa wo wura kwa yem na hu haban ni bia. Haban ni bit me draw to say ni pansa. Now just look at 20. 20 na haban e was so 5. Most for friend no say no, te sensa enum. Enti ya gaze the 20 year draw. Oh, unim aduro mu a hu sampa 20 year draw. Wow. Me aya ya me kwa menya bi de ba bia ye ton no bia. Esi ade ba bia ye ton aduro bia. Say ya Dawood heba Mr. O. Dawood 360 ya de na duro no. Say Dawood 360 o. Dawood Ultimate o. Dawood Ultimate o. Bia. Say no, e memma na wo mo join brego no. Holidays ba say ya no mo ye mo hye wo no. But Dawood 360 capsule. Brand so na no me fa amazing for mo ye madwuma bi ama me. Me dru am pack me ka me isi ko side wa no mo hwe me no mo sere. Omo ye nipa me yensa. Omo sere na me say mranti ade. Omo say hwe ye adwuma pompe Dawood 360 ne yakobo. Ba ko say o si so watimi ne the girlfriend ahia bro so aye 2. Na 2 no achare ya 5 minutes. Oh, and okoto Dawood 360 capsules. O say obo adwuma 30 minutes 5 times. And oba na umati no oba so mfa ba ko kan ho. No say see doctor me wa ha kura wa fra me onyam point. Wow. Ma so de Nigeria no de wa o. E bo number net form. 0244 64 37 0244 64 37. Yeah, ma me so pe wasema utimi de be yi no e de ma wo. Hey. Right, I know your Dr. Dawood. Enti sabre ya wenya number no Francisia enro ni nso dwa so ba bi eto nro bia oba o Tech FM akora se ye ya ni nro a wode abadwa so nyina no ubenya bi na wonso ode abodwuma aha yo Tech 102.9 FM na asembe ba de media no na yade esom wo no maame a yade nete ha ebo nkomo yi enu akua donko ni kunu ewa ha papa oyire nie sesi awusuro no ne ho ayi mi hu pa ne ho ayi o na gro ne ho ayi o so menene na minim sesa na ne ho ayi mu asem wei ba ya no ya wono ato nanum tuo gema ne ho no account say jano mane nkwa na en kam se minya na obi na mi fi se enya dia ebebo ye nyina ebebo mi nso me ho ban ebebo nso ho ban asemba beda na wo kwa ya wo hu so wo ko one ne da no wo kwa da bi na ma me basa wo ye okunu ndan ansa no akọ edura na dwena wo kwa menya ne so wada na so tinani wo wonti ne kopem sameba unhu bibia ngu ne so monti ahaba bia nto nipa ne so me mfa hwe nya no wada oda pa o wanya na ho saade senkofo ni di ni bi na enso tumi dama akoba otimi dama mekoba se we seconds tambe na ya amoko na tambe na moba first ni yakọ 12 ene de yakọ 1 mo pon sen yakọ me fan se emo chukura na yapon na mo pon se ye nche wo che bebere ba sa atam no obi ye sore sore so bitnya se yakọ a ye ba physical ni mo so nti obi wo ani ana se akola se de se nyame bie wo mo ni obetimi ehu sa de se no mu ye nti no yakọ seconds na chese ya oni gomu asemi watu ne foso won fa ncha me tunufu ojitu osi bla no o se oye na de mani hu ansa nyesa wunya se de obia bie na no na just wo boni bayi obia bie na no wo boni bayi tie ni obe mia tie ni o mia na ma hu se bayi no se obia ono so de ya de pa ode bo kuru ho ban me pa chwan enye wono nkumpo mabusuya nyina asemba da bi tina me ni obi ni di mmom no ni obi we nama we ni panama e man se me bayi kula woni abetimi abefa no force so wo wi obi di ti wonya bayi ana se tumi bi na atade we ni panama
ufiefo nyina abesa enipa nam ne yetumi ton no wo yeton ne bebre se yare nyina yeton saa ne yeton nipa nam bibia yare bia yeton ade bia yeton se de yeton bi wani mu no so atiefo sankomo we yo ho ano ohye but ena ye ne akua donkwa aka sei by all means de ebeye bia gomua ebeba na yebehunu ba bia asem we ebewie ma menkan fanchro se police ni na duro no ewodwa so eye number 1 immune booster sa wonum bia ema we immune system no eye very strong enti yade bi ta bobo na wonum police ni na duro ni bia ebejewo ba bia ton no bia kwa abenye bi 0246 208496 eye number Dr. Lati die on the Dalamak Prostate Center no na prostate hu dwuman wodie wo prostate hu problem bia no fabre no oba nsuo bi gu a enkabo na iwom bra edweso ye ben fire service station no friend was 0208 306236 Organic Hills Clinic Limited onona ode Organic Hills Green Food Power Kit no aba eye nuane eye nan yade e ha wo no bra be chirechire mu kire yen na ye ma obi nkodi untumi ngo diabetes how prostate mu how ni nyina ye beboa wo bra kumase bra man New York Junction ye ne Guayal filling station no edi anim hwe ebi amansan bo 4-story building na mu ne ye wo 0249 208618 and a low price masters one Xmas promo no eguso koso ye say pick now pay later pay less at 0% interest befadie bia wo pe bia e fa electrical appliances say free brand sakesie ho nyina no befa bi Uniska o ya ban adwuma yeni ankura adwuma ebre pam ho ya no abetua wo scan so a ye nyoma ne wo fom fo che kumase ha ye wa ha ho tamale hohoi enkran ba bia ye number ne frɛ yen ne no mo nkomo ye 0549 852071 out of 4 ya de dwuma de ne si ha na Yehowa ya adomo asem we de beye bia ye besa akoso bio ansa na afi akọ na wieye edin a watwere mehu nana boansi okofo oye hehene behina sehene enu mehu Mr. Japan ne yere awo ewo K Farm Junction Bokrom Estate and awie akrampofo se ochiache mu nyina ye be mu nyina afiri siapa akua donko ye da asewate okunu ye da asewate ye ho aya adomo ade ye besi bia no ye be de hu nkomo ate gomua ye frɛ ye nyaw ye hia wo takafam gomua adwoada memne da ne kwasi ada de ye nyadwuma adwoada gomua ye hia wo takafam ha be kire de ntia se yampa se opese okun ba be kire de ntia yade musi bidi de kwa bia na yo asante oje amanie apese makana na nie jatano ende yedi bayin komo yabre mutu aso